free sabri kono abusiafo no ndu ene edi dwumadie ebeba na wiye dwumadie etwa efa 93.1 FM so no Facebook no nso eye Sompa 93.1 FM me ba cho join ye wo ho ye wo pictures videos bi a ye de begu ho ne ede amount Brekona no YouTube no nso eye Sompa TV o subscribe o like ya na wa share ama wunia nso atumi ahwe bi kama online na opese utie ya follow yen ewo sompaonline.com sompaonline.com honso de ekoso ha bia no obetie ne live and so ewo ho eno eda nchen a monso a monhwe Sompa TV no yada mo ase nyankopon hira mo ne panko a ene ewo ede emamo medin edit Tofiakwa anopai asopanyi justice osai atnase Oba Mary Mami so atnase hwe ema de ema yesronku se bibi to ma no so mbe ya de bia wo ye de obeya akopem tam ade kurubesi ye mema ye hye ne ba ko mienu ane ya wuragu ho de ne nam ye ba bi ate afa so kra okay president so atnase na chese kwabra kesi eno no ono ene ode ye bekọ ahaban mu sanso ena mene ukasa sisia no minister IBJ enso atransi PK ebo echidom aki ewa ha watra afidie no ho ko MC aho a sanso ena David enso ebo echidom jumadie producers eye Saki ono ena edawa no ena Yima enso ebo ni chidom ene ebre bamu a ye ne owura bi bedi ahintasem nkomo bi na hu papa serious. Okay, I was here for Mammy and Mammy paying for a bansa. As all Benny. Okay. Now what to say? Radiado me hoyena a year now. Oh, are they? I pay there by now, me call IB Croom. Okay. Me papa mammy out to tell me. Okay. That's all I'm not. My friend of mammy brand. Free my hour there by now, you could manage. Ni I been a beko. Na just how me ku jai. Yes I dru ayi hunu fie kwan. Okay. Mate enya mede. O de dru ha. O de dru ha. Yeah na me ka che ne say we de. Ne ye ko no kuro mu de. Ye kwa me omo mba bi nda. Ko me firi ho ache. O de me na na kuro. Ha ho. Na I be say ba ye obehunu fie kwan. Eno ne asem no. Eno fie nti just how me ku jai. Ba Mary. Asem na te ana nko kuro mu a. Asem ba na abehunu. Ba Mary Mbacho, good morning. Good morning. Mommy, now what to say? Uncle Padum. The mom pie bunty and where pa. Just on Pesu being in your own. Say, when you now be. Oh, yes, it's Hi. Okay. Minister. Papa, I say, I'm Pacha Radiado Moya Pan. Okay. Na, I no pay the elder I can see me. Ah, boy. Unim nano. Yeah, your programs are and will be free 0244 1896 41. Okay. Because I no bony. I say, Massa, me crum ni wo. What? I me free some for Diana. Make us no. I'm saying, eh, then who say, men, I make us. I say, now the name voice. Okay. Now, woman now, what can I say? No? Yeah. My sister Penny, or no, na, ye didn't know at all. No. Okay. Tinacha say what you travel for am na talk. Okay. Mate but I no pay me wo achede bi ma one kwabran kese. Enti nia obi tumi aye hu bibi no. Na me de sa achede no ama. No de duru ha. Kwabran Sikana. Listen me watch achede bi de me achede bia apart from say nye sikana me mpe. Okay. And then why you move from Cobra? Cobra nyami sure no pay. Nyami sure no pay. Achade ni nyesika. Achade ni nyesika nti. And then I say because sikana me wa. Betimi command de eni hoba. Sa. Ti bisika de bra. Yeah. Because the last time I so beto market you nti. O kai so kana. Na so we yakoko. Dabi. Say baby achechira abo ho na esanti wo de. Sabusu me wo di be ka ho amatie fo no. Wo fa mi nka ho so because me ehia me pa.
So ya la no. Oh, anu Me yen sha me bo. Kwamra anu su. Anu su hia, anu su hia. Ma Linda kwa ni me say yen sha me bo. Wo de Nti wo de ye me kan say. The last time wo tena ba bi a wo tena ka so wo betuma katuam. Okay. Nti me pese me hu say wo de bi aka ho this month e be shoot ana say level no a ye da no. Bibia betimi asi. Olma amanfo mo wo MCR ho no. Titiri ma. Okay. So wutatena ha wutahye pa. Ai. Me remfi. Sa ko nya we utena so asa o. Me remfi. Ozo shebo no suya. Na ti afa so. Okay, abuziafo anopa e bia na ora ho ye pese ye hye nkra ne ma wani da so ka kire wo se nyame ti ase ebe yi. Why? Kwamna wie ahaban mu na achede na mpese me de ba no na me de abewu se kwamna de wadi kan yi ne ho afiri mbata bia epie na okay na ada na opese wo hu na achede ekro ora ye mu me fa no to na ai na oh kamera oh kamera ano pay ya credit say ye sika yi na me mfele wo de say ye sika wo de yi na me you know obi ahu bi na me mfele kamera me so de ye me show o TVs no obi ahu say kamera we de wa fele kamera ewo ka num ti wo de mai na wo de pike de ma na me ka de yes sika gu kem nyamutiro na na no me no tia na so ma so mo nyin top petro mere sika gu kem sika gu kem so ba 93.1 FM se say de ahaban mu na yadu so yenko kwabra kese ho na onfa haban mu emre yi kwabra fa mi ntie o me da ase ye chia tiefo na abusuafo nyina no pay era mu nyina mo ase say ya da ne da no mo hwe yen bra se wo kaya tete no na ansa kwa na radio trebate si bebe na ye papa no wo tete radio bi a na eye dua na ye de ye na akire no ye ndua te se de wodi dua ahye ade achi se plywood ni ade no uyi ho ansa na battery ni sisem no yes se duro anwumere bia na se ye kan nsu wi a ya mo bo akuafo anwum bi yes ye ne wa mienkodo yenkodo yene wa mienkodo ku adwuma na ye ne awom wow yene wa mienkodo yenkodo yene wa mienkodo ku adwuma na ne ma wom okuani anya ne dade fidie ode akɔhye nkyɛn ho oyi akɔkɔ hwede kakra watete ne mako kakra oyi ne ntosi kakra okuani kɔyɛ nkwan yene wa mienkodo yenkodo yene wa mienkodo ku adwuma na ne ma wom ensankyerani bebre wo wura mu a ekasabate nipa bebre nimu saade no na eyade a eta biti amanfo bebre Tofiakwa ti me pese me kyere ahwefo ne atiefo ade ena no pay sa wonam afuo mu kwan so ana wonam ahabam na nkoto se wakoduru enkwanta ya eye miensa ana enan ebi ye kase enkwanta nan wotere wasum bat unhu bi da enkwanta ye mienu bi a wotere wasum unhu bi da David fa enkwanta no to so na menkyere atiefo ade Tofihwa ade ye da so yi eye de ade a se we wadu kwanta fansa kwanta nan so we nya enkwanta nan we kwanta miensa aha okay baako ha na baako ha nti eye enkwanta okay eye enkwanta kwanti yenkasa amonfo emra Facebook no mehwa ade ha wo de fo ani behwe enanie ma kwabna kese adifra haban mu kirew yes na uduru wa hu say na wo seme yes enti we ye enkwanta ya waduru so maduru opani asemansi enkwanta maduru ni passemansi enkwanta tofisa me no na ekọ baabi na mimi dikan wo wura mu hojawa enam se first na phone mobile phone eni ho telefone ti asem na me kan yi pa first na mobile phone ni ho enti se me ne wo kọ baabi na mimi dikan jawa first na fuo mu no mo tere se na ewura mu ehu pa enti na ni ba ko nta anante abi ebi asisire jata
anase obi kura betimi aya wobone wa habam honti no monam wa ya monam bom okay na mbom no se muduru sa nkwanta no so na muhunu se ebi Tofiakwa aka akire asore pani aka akire ebi ma Mary enyambai minister enyambai a ade e wo se wo yenie okay ya ebe kasa akire ma Mary enso na woni ho sa ade we ye da hoyi we banchi ayi no wabu ato ho na ai enti wow yegu ahaban okay magu ahaban eyen sanchane ba ko a kasa akire wo Tofiakwa ebe da wadu sa ajanse no so okay sebia memfa na sebia ye kɔ ebi atimatim na ye kɔ no ebi ajansen mienu da Sompa FM Sompa TV anim ha sei na bo mu no Tofiakwa ne ma Mary ne asɔre pani ne minister mumu nim hɔ nanso matwen mu a mumu nyamai me pese me kire mo se jansen no da Sompa TV no so no me duru jansen no so no me fa bankum so de no enti mu duru jansen no so a ye Sompa TV no a momfa bankum kwan no so ɛhɔ na me fa ye na kyese ba bia wodi ahan na no ahwe no ɛhɔ na wo so mo fa particularly ya na enta nkyere ba bia haban na no hwe na mom no ba bia me dia haban na guo no okay haban no nyese bia mpempini ba bia no kyere na mom no ba bia haban no me dia gu no kwan na me dia gu so no enti me fa na se David fa nkwanta no to so bia na nkyere tiefo ade se sa kwan we no de hwe yen menim ba bia wo TV no wo hwe yen okay de me di bagusu bia no de me di haban no bagusu bia no e kyere se muduru ho a momfa sa kwan no so okay eye ade ba ko ye de kasa kyere nipa ebra woni ho e wo wiram na kyese sa re telephone e wo ho no telephone no enti wonya duru ho pe Tofifa ha mo yenko enti mo ba fa kyere sa ba bia nkwanta bia wo bia no wo be ye sa ade no wo so sa mo be di kyere sa pim time wa wo ko hu Tofi e wo ba bia mo ko wow enti sa wonam empempi no ya esa eja yesi ba bia esa jaguo no mantom ago mpa hoda dabi eja bi wo wuram ye fa no esa bronya bre na ya ma tumirika efom sa eja no pa efiri se ennam na oba akra wonyem e won kronkuma mu ni ade esa ja no bra se woni ja kra sa eja no wonso okay obetimi yakopɛ sa esa ja na guo be se 2-3 years na ja da so guo no nam kokko ase e kopɛ kokko ja ba be so na sa esa ja no guo okay anti yesi ba bi esa ja guo no e man tomago empa hoda okay enti se e ma ye nkofo bi a omo pɛ sa esa ja no pa ne sa ye enti no se ukoto se ebia wonam wura mu ana se wakopie obi afuom na wabubu jagu ho ana eja mababa ko bi afrato na wade ahaban ato so a e kire wo se wakasa a kire wo ja no ho okay sa ahaban ye gu hoi se bia e dade so a kire se ye obi dia okay enti hwe na wa amfa enti se bia wonam wura mu ukopie obi afuom na waye sa ade no wo ho a hwe na de kodie no wa amfa because eyo obidia e kire se eye wono no dia okay nti ya mo nhya sa ansankyere ne nso pa ebie mu nso Tofi sa wonnam wira mu a first no sa wokɔ anadwo ha yo no anadwo no a eya da bomofo no taa yira pa yeah ebi wo hɔ no mu a emotia timi fa wo mo okay ebi wo hɔ no so abo timi kyere no okay ebi wo hɔ a abo timi epam no wo wira mu hɔ emma ba bia wo fa wura haban mu hɔ no na ne wura fi nti otimi yira wo kwaye mu nti David fa kwaye ne to so na me nkyere tiefo ade akikra na wo ho sisi kwaye we da hoyi Tofi se wo wiram na se wo duru mfimfiri na nyame ya nka wakoma na abo bi pam wa obeda abawi Tofi wo be yira yeah ba bia wo be ko bia nso wo hia abo e pam enipa nkoa ne sade pampan bia nyame de ma no abo bia wo wiram bia ne pampan enu nipa de enti na se wo ni obi te obi betena wo nkyɛn wo kam obi sa wo ho anasa bia nkola no mu wo fi na nro o ma anware no mo da ya uduru wo mo nkyɛn a wo te pampan bi wo nkola no ho ɛkyerɛ sɛ enro no o ma anware anasa obi a otayi su hye opa wo sabi ne moto amu no Tofi sa ne hye no sa anopai ne sa ye na se bia wo anwusu bia obetena wo nkyɛn wo kam anasa obetena wo nkyɛn pɛ wo te pampan bi ye wo no ho ɛkyerɛ sɛ bibi efiri baabi ba eye pampan bone okay enti se ya nete na tete no ansa na bomofo be wura ahaban mu ye kwaye mu no ade a wo ye ne se wodi kan ehwe fom se anamon ye kasa anamon a e kire se obi entia ho
de anamon no kyerɛ sɛ ebia nipa asemasi na namon ni wɔn na atietie ha ɛbɛrɛ Yesu Kristo nam no uhu sɛ na namon no bɔha saa deɛ no wɔ nan muro mu na esi fam no ɛne yɛ fɛ na namon no wɔ nan muro mu no yɛ sɛ nipa wote hɔ na wɔn nhyɛ mpaboa wɔ nan na esi fam no emu no ne yɛ fɛ no me nan muro mu nti ɔhwɛ fam na wɔhunu sɛ kwaye na mi wura mu sɛ deɛ ɛda hɔ yi ɛdeɛ kora ne wɔ mu emotia wɔ mu owie wɔ mu wɔtwe wɔ mu adowa ne wɔ mu kankane wɔ mu kɔkɔte kɔkɔbo anaa wɔ ha anaa aboa bɛn ne wɔ mu nti onya wura mu pɛ obetumi akodi bɛ sɛ bosome ɛwɔ saa kwaye wɔ mu na ɔhyɛ mu ɔbɔmɔfoɔ ai nti obetumi afiri Kumase ha akɔ bia bɛsɛ tamale na wakɔ ahayɔ bɛsɛ bosome na ɔhyɛ kwaye no mu wɔkɔ a wɔde tuduro saa tuduro no first no sɛ woduru ahemfie biaa etuo no a yɛ a ɔmoto no yɛ a ɔmoto kɔ soro pee ɛkyerɛ wɔ hene bi tumi ne n'ahoɔden no saa tuo no wo sɛ yɛ na ɛyɛ tuduro first te abɔfrɛ no mu ne ayi no wotena etuo no ase a tuduro na yɛde to nti saa tuduro no ɛpam ɛmoa ɛpam sunsumbɔne efiri wo ho saa tuduro no deɛ sɛ bi abɔmɔfo no wɔ kwaye wɔ mu no sɛ bi eduru anadwo na sɛ mmoa kɛseɛ no tene pampa no mpɛ sɛ ɔmbɛkyere no a wɔtumi yi atuduro no bi firi na preachua mu madika kyerɛkyerɛ preachua sɛ preachua yɛ okuani nam na bɔtɔ bi sɛn ne ho no fertilizer bɔtɔ no bi sɛn ne ho a wɔde agya ahomade afa na bati a sɛn ne ho no ɛno ne yɛfɛ ne preachua no fa kwaye no to so nti bo sɛ wɔwura mu a sɛ duru sɛ atamfo ba no so yɛ mmoa kɛseɛ a wobɛhu sɛ wɔyi tuduro no bi no apete ɔpete ne sɛ yaa na apam mmoa no kɔ akyiri na ɔno hyɛ hɔ nti oduru baabi a otimi boja furuma paa sɛdeɛ yɛyɛ hye bɔn fire no na ɔte ho nti bia sɛ okum ɔsono ɛmoa kɛseɛ sɛ dan a wontimi nsoa ɛmma saa mmerɛ mobile phone ni hɔ wontimi nya aboa no so hɔ ɛmma fie ɛmɛyɛ nti de ɔmo yɛ nie tɔfi obɛwura kwaye no mu no wɔfa se kan ketewa yɛ sɛ na preachua no mu no deɛ wɔyɛ ne sɛ te sɛ adeɛ yɛ kita mi sɛ yɛ dua a aha na mefa wura mu a na ma sensene dua no ho sei me sensene dua no ho sei a na me de ahyɛ hɔ ne nso baabi a medi kan fa wura mu no na ma sensene dua no ho sei te sɛ dua fitaa na ɛwɔ TV no so no na ma sensene ho wo sensene ho sei a yɛfa no bota dua bota enti me bota ho sei a me pɛ sɛ me de kɔ fam sɛ bɛyɛ a amanfo etie me no bɛte aseɛ na ma sensene ho kakra sei te sɛ deɛ wakɔ wae dua bana ɛbɛnoa bibiduro no na wasensene ho kakra sei nti wokɔ wanim na wasensene ho wokɔ wanim na wasensene ho saa kɔpem sɛ bosome na wobɛdi ne kwaye nim no bɛso na wasan fa saa beaeɛ hɔ no a na wasan ba wakyi anyɛ saa wobɛyera ɛyɛ nsɛnkyerɛnne kɛseɛ baako a yɛ ɛkasa wɔ wiram nti nyɛ baabia na woduru sɛ obia waawae dua a ɛkyerɛ sɛ wɔkɔnoa bibiduro tie abusuafoɔ mo nhyɛ no nso paa ebia wo nso sɛ obi sum fidie kɛseɛ wɔ wiram tɔfe fidie bi yɛfrɛ no jack ɛna da soɔ no saa fidie yɛ da soɔ yi yɛde kyere amommere yɛde kyere wansane yɛde kyere wɔ wio amommere no ɛyɛ deɛ amommere no wansane kɛseɛ baako bi wɔ wɔyɛ tuntum yɛfrɛ no amommere ɔno de wɔyɛ tuntum na ne tuntum na wɔyɛ no ɛnyɛ tuntum pii paa sɛ ntoma yɛ fira ma mɛle no ɛyɛ tuntum a edum kakra wɔyɛ wansane abusuakuo no bia na wɔno no wɔso kyɛn wansane Tofiakwa yɛfɛ na amommere wɔyɛ tuntum na no ho ɔdene kyɛn wansane no wankasa ɔno yɛfɛ na amommere nti wɔyɛ sei no ɛne yɛfrɛ no jack no mekyerɛ wo sɛ bia wonam wɔ bi afuom ana bia mo a motaa kɔ wira mu no sɛ bia wonam waa na wura kwaye bi mfimfini na wokohunu sɛ baabi a woyɛ adu no saa jack wa bi da hɔ a ade kyerɛ sɛ san wakyi nie ɛnkɔ w'anim biem sɛ wokohunu saa adeɛ wɔ yi a mekyerɛ wo saa adeɛ wɔ sɛ wohunu saa adeɛ wɔ pɛ ɛkame akɔyɛ sɛ asaa adeɛ wɔ yi a nipa no tia so no ebi ɛwɔ hɔ ɛyɛ different menim sɛ ake bɛnya different one bi aka ho a different wɔn sɛ adeɛ bi biabea so tɔfia ha na wohu no yie wɔn sɛ nyɛ deɛ wabaa mu no deɛ wasum no ɛka sɛ obi asum fidie yɛ sɛ wasɛte
nti de gyina hɔ no ɛna wonya ensete ye nti de tie ne sɛ wo ya beduru hɔ a wɔde mrenkenso yɛsɛ ansa na mrenkenso bɛsi ne trase no na wɔde asase aka kyerɛ no nti mrenkenso asi ne trase na ɛka biribi akyerɛ wɔ w'anim okay nti de tie ne sɛ obetimi asete mrenkenso no wɔde dua bɛsi wɔ te sɛ de wɔtwa edua de asi fam sei na wɔde mrenkenso no ahyɛm mrenkenso no yɛ abɛsi hɔ na ne nkɔn no te sɛ wɔdua abɛwɔ fie a ne nkɔn tea no a ya na ɛkɔ soro no ya na romanfoɔ taa de yɛ mrenkenso kwasi ada no ya saa adeɛ no ekurakura romanfoɔ no yɛfɛ no mrenkenso no okay wɔtwa dua de si hɔ na wɔde ahyɛm na wɔakyerɛ wɔ sɛ w'anim hɔ no danger wɔ hɔ okay nti yɛ careful hɛ no wankɔ hɔ sɛ nyɛ saa sɛ wohunu saa adeɛ na wo san ho boa pa na sɛ wo san ho na wo kɔ na sɛ fidie no yiwu a tɔfe saa fidie wɔ sei no eyiwu a wonyɛ nipa bi mu dabi ebubu nanum ebi na yi aboa no wɔ ha sei no ebubu nanum sɛ wo kasa no nyinaa wow nti deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ wo nan no yɛbɛtwa ade afiri hɔ nti na moment a wo nam kwayam anaasɛ wankasa wakɔduru sɛ baabi wɔ hɔ tim sɛ ha deɛ ɛmmoa wɔ ha na ɔhunu saa adeɛ no a tɔfe na wayɛ careful no akae sɛ kwabrakɛse kyerɛ wɔ Sompa sɛ mehwɛ m'anim yie anyɛ saa na biribi wɔ hɔ deɛ mede wie ne sɛ ebi wɔ hɔ wonam obi aburofuo mu a ya na wɔsum afidie sɛ wɔde yi aboɔ bi ɛfɛ no amoakua yeah wobɛhu sɛ kuani no hyɛ da prapra baabi kakra bɛsa ha ne baabi a wɔte ne tɔfe wɔprapra fam hɔ paa mpɛmpiri ya na wɔtaa yɛ no afuo no ano pɛɛ okay nti ɛse aboa nitifoɔ no fidie yi no ntɛntɛ noa amoakua yɛ aboa a wɔba wɔ afuo ma wɔnwura mu prɛkɔpɔ wodi kan fa afuo no no na asɔre agyina ho no wɔhwɛ afuo no mu sɛ obi wɔ hɔ a na wɔtentene na wɔhunahuna ɔno atumi yɛ na wɔhunahuna okay so hu sɛ bia waworɔ w'ataadeɛ sɛn hɔ sɛ ya wobɛtumi ayɛ na wɔprɛprɛ ne nano baatire na wɔhanta ne dua no na wɔda no ho ɔhɛ sɛ nipa wobɛkeka wo ho a okay nti woanka wo ho na ɔhu sɛ kai ɛmu da hɔ nti wɔhu sɛ kuani no prapra hɔ na sɛ wɔtutu aburo bi agu hɔ sɛdeɛ aburo no na wahɛ da agyae de agu hɔ no okay nso wɔhu sɛ na fidie ɛhyɛ ɛfam hɔ nti yɛsɛ adwenbɔne nti na bɔmmɔfoɔ so aduane firi efie kɔma aboa wɔ wiram ɛnyɛ wɔ dontira dabi adwenbɔne ntira nti ana nti woduru baabi saa mepa kyɛw ɛyɛ na wahyɛ no nso paa okay nyɛ saa wanhwɛ yi a na fidie akɔ yiw tɔfe deɛ mede wie no tete no sɛ wonam ɛne na ekura wonam baabi na wohunu sɛ woyera wɔ wira mu a ɛyɛ apagya wo ti hwɛ soro okay sɛ wopagya wo ti hwɛ soro a tɔfe ayi akio la media de bi ato so wusie mfa wusie nto so menkyerɛ wadeɛ sɛ wopagya wo ti kɔ soro sɛ ya tɔfe hwɛ adeɛ sɛ wopagya wo ti kɔ soro sɛ ya okay wode pagya wo ti hwɛ soro te sɛ deɛ wohwɛ soro sei no ne twa wo ho saa 360 ɛbɛhyia sɛ woayerɛ a wobɛhunu sɛ baabi wɔ hɔ a kyirikyirikyirikyirikyiri ɛngusie firi hɔ ba okay wobɛhu sɛ kyirikyirikyirikyirikyirikyiri baabi hunu sɛ ɛwusie firi hɔ ba nti ɛsɛ baabi ɛwusie firi baabiaa no ɛgya wɔ aseɛ enti iku bi sɛ efie bi bɛn hɔ nti wɔ sɛ baabi a wadu no wayera deɛ a ɛne ma wo nya ha ne tene wo nam na adeɛ san edi wusie na chi okay tresi wusie no so baabi efiri ba no pɛsɛ wuhunu a baabi a ya na hyase no ya na mu ye du kyɛn baabi a aduru no okay samfa sɛ Sompa FM ha sɛ na wusie no ya soja no a na wusia egya no wusie no wɔ bi amfa ne sɛ bi a Prempeh the second street hɔ a baabi efiri ba wɔ Sompa ha no eye kumo kyɛn sɛ wɔhyia no wɔ adum Prempeh the second street hɔ okay nti ma wani mmere na fo wani kyerɛ baabi a wusie no firi ba no okay ebi wɔ nso ɔbɛte sɛ ebia na obi ahyeafuo wɔ hɔ na obi hyeafuo wɔ hɔ a woduru afom hɔ pɛ wobɛhu anamɔ na ɛbɔ ba afuo no mu no okay wɔhu anamɔ na ɛsansan kɔ akyire no okay na wadidi ɛkɔ no asan kɔ n'akyi wobɛkɔ akɔ pie wobɛdi akyire kakra na mmom sɛ wodi hɔ na ade asa wo deɛ a afuo no a ɛhye no na wayi gyantia no bi okay nti wote sɛ yɛka sɛ gyantia yɛde hwɛ kwan na adu mu hɔ no yeah na wayi saa gyantia no bi na wokɔ no nyinaa na wowo so no na mmom yɛ ahwɛ w'akyi na wankɔhye obi kɔfuo wowo so no sɛ yɛ na wode hwɛ kwam kakra wobɛpie fie na obi atwitwa agye wo saa nneɛma kakra wei na nɔpa yi yɛde ma abusuafoɔ sɛ wohunu saa nsɛnkyerɛnne no wɔ wira mu a wohunu neɛ ɛwɔ sɛ woyɛ wohunu baabi a ɛwɔ sɛ wotia woyera a na wohunu deɛ ɛwɔ sɛ woyɛ na aboa wo
mubi atimi atwetwa agye wontimi nya saa neema we nyina ntimi nni akire nso a akime de symbol bi to ho saa symbol no tie for hwepe na mawie me de symbol bi to ho da bi asa obi etuhu no me de symbol bi ma se som ani okay saa de we tofe se sia hu se mete ha se sia yi no metiam kese pa na ye wura mu a so obi wa chiri obagye so yeah nti asoja fo mo na mo wade wo mo ho se bia me attack soja ni wo ye ni ha se sia yi a wo mo hosla na sa ade bi wo mo ho a ebetimi afrɛ no yonko soldiers for mo fi so for life aba sisi aba ba bia me woni sisi a nti se wo tie mu se no Bible se mo asoa mo ne so abere no mo mra na mema ma home nti wo tiem obi ta tiem wo wira mu se ya ebi wo hwa ne obi na wo friend ne mom no wa yera nti wo tiem se obi begye so ma no na wo hu kwan ko mate ne din ade nana kwabena kese president ono ena ewo bush kama ne ya wakoti no ho na ode abreye former director public health Mr. Dapa wife mami mate osi nipa bia wani gi a nhebo nti no kure asama o kanam senti ase ewom em se me salary increment na no ka ka message no kwa so muzo be ho okay mate maka twara yeso betum mate na watufu kra se o ye be ma na compass one time nhebo ebo no yehye but obabi eduru a ye nhye saa abo baby oduru no wa jump hono de ni jawa be kansem okay awusiafo aha aye Sompa 93.1 FM we Sompa TV ene kwabena kase ene dia kwa haban mu no se ukọ haban mu anem e wo se wo hihye no nso a ema wo nkoto amanemu ena kwabena kase e dia amaye no hye no nso dwumadie no eye 21st clinic the sciatica expert na otwi omo special package bi e de emaye bomodin o 18 branches number no ye 0540 311 311 0540 311 311 ene ansana mekotofin komo so no minister no kra mpesem de ade eche no no ono kra no oni ha nti na kire se ade ende abokwam na abo no bajama naka oso wa hede sami wa na de se minya ma nkai unya ma nkai ha me kire se oluma mi ko ba bia nana kofi ani abri sei Sunday ne Sunday be a guy sa okay Sunday special okay abuziafo hu asana tofin koma na ba ihia pa ya na afọ ani so osire me se ma ye hu no fa ya na afọ ani so sa sa wotena kam na mate ni ka papa me ma kwan so wa pese wo fa yire ne je ana sa woni akran so kwafuom na ka che se ye duru ha me hye no wa hye no a okay ansa na obedu fi no obemuna mate ene tudi ne hu ene achede ame wo no ene eye special birthday ema yenua baabi na oyesujani we ba jo ni din ye de frɛ no eye afriye Grace afriye say Adom Grace afriye ebinim kra frɛ no Swami Broni ene eye na woda nti we ni achede a me pese nka me de makwabna kese ene kobra ra unim ebere bi me papa kan se be kire mo se sa wo ya akoda na wo siso na wo pie kodi agro na sa wo ba fie na wo ba na se aduane miensa esi faako a hwede ye wo de a wo behu kamera ye mto aso wose ma me de me kan wa mto aso de mi ja be kan wose nko bi we kwamna me jaza wo de mi ju ba bi anye oje me e wo sa oje me e kamera nam se mate anye ma duane a kwamna se nya na duane a okay me ba aden wo se anye wa duane na wo kasa because you say wo se anye wa duane okay mate masa wo wa duane oluma
I be the Kwabran say o mo pa. Wọ́n sẹ́. What I come not seeing a Diani. Where Ah, man, yẹ́mi kanam sẹ́ bi abla yẹ́ sẹ́ bi an pẹ̀sọ́ bẹ̀tẹ̀ me say. Sẹ́ si ami wa ha yi. Sɛ dɛ kwabra kyerɛ sɛ nyɛ n'aduane no. Ah, de mpɛsɛ Nkyɛmu no bɛkyerɛ ne yɛtu sɛ. kwabra kyerɛ mu Ɛyɛ sɛ bɛkyerɛ sɛ. When a woman fancy Me kofie. Na aduane si bo kye a. De yɛ me dia no. Me mie so koraa na metimi hu de yɛ me dia. Okay. What did make an answer? Every say chance in the gumu no krano. Better also kwabena waduane. The picture you know Tofisi e waduane. Enye maduane. And one has open you a year no titia. Iti. One intimate yano. And I know so you saw your mark on Marco Juno. Hey, one on Timinka say. Hey, Olma men pekasa. Is that on Pekasa? Pekasa. I was here for wedding one Sompa. We are so far. Yay! I find Adam. Hey, Adam ya chiao na sane me maka sifo mienu pa bia ntumi anka sai de. Ana wo hwem nso a. Wo hwem nso a ye building nyina no. Adwuma no free Sompa ekosi baby omo ye mobile money no. Ene ye maame a omo ewo asie hoyi. Ene opanya ageman. Ha na Richard nom ni omu nyina no me pa cho omo se omo be show happy birthday ne de no kureni emu nye kame ye show so wanya te ase ama me de nyankopon nhira o kwamna mayi wa firi mu o kwamna me se mayi wa firi mu ntinkasa kwamna mi tufu atie De nyina asa ka ne kaba. Osu ko bisa. Enti wo hira ahwe so ni be hata de be. Kwamna. Okay, abusiafo. Birthday bi so ewa ha. Edi anoche. Angela anoche. Okay. We every minister ho. Wo say enen so Angela ene eye wa woda. Em say bia omumi no abe crash. Entina minister hu ne oye no nti akomi nchire mu nti Angela anoche ene enso eye wa woda abrepo adukasa nke be hadwe papa nti afere e Matias me manyini nti niam ni bi wo ho a aya na me aha nti afere na Matias ye de nti a na wontimi nkasa no abuzi afo se de hey mo oh what is share Tofiakwa ni yabo yaba 93.2 Tofin komo enkomo a mu hwam enkomo a enwanwa de bechi wasum Tofin komo enkomo a ehu enkomo a esre Tofin komo gagas me hia Tofin komo wenti bia wa ye wo ho de papa eno na Tofin e de brɛ wo Tofin komo so de enti wo dia no. Okay, abusiafo mama nsan so mo akwa babiem emfa ema Tofi enkomo so ene komo ayedi no emodu na eya sembisa na obia huwum oye bema wona mebisa wasemi oye oba wona mebisa wasemi na sa woya abrantia onsu mebisa wasemi oya abofra wa na mebisa wasemi wo bia wona mebisa wo na woni bi nso a wona mebisa wo anopai Tofin komo no asembisa ne se esum duruwa obeden se esum eduruwa ade na obeye me oyonko bia yaka se obi yesikani a owo bi na me kan ni project ahodo a uyem be show and then 3 days and na yere frame me
ɔfrɛ me na ɔse Tofi o papa na da ho tim no ni sum aba ontimi nya hwe Sompa 93.1 adeɛ bakyi bia kwamra me to atade a me de bɛhye sɛ nyame ma nkwa ɛba yi mu a ɛno a me fa atade sɛ me bɛto a prɛkopɛ ɛna yɛdum kanea afɛ de aka me nsɛm ɛdeɛ na metumi de atade no ayɛ ɛne kura me fi sɛ kanea mani da so a me de ba bɛto atade no adum ɛdeɛ na metumi ayɛ Sompa 93.1 anopa yi masɛm bisa ne sɛ esum turu wo a ɔdasani a wotie me deɛ na wobɛtumi ayɛ ɛwɔ wabrabom na fasadeɛ wo ɛhyɛ wo tirim nnɛ ɛwɔ Tofi nkɔmmɔ so sɛ onipa bi a wote asase soɔ no sɛ owuo kura maayɛ a dakoro bi esum ebeduru na deɛ na wobɛyɛ anopa wei ni masɛm bisa Sompa 93.1 abranteɛ bi si so na yɛfrɛ no Samson na abranteɛ a meka no asɛm yi no nyame hyɛ da yɛ no special ɔhyɛ aseɛ no ne maame ne ne papa ɛkasa kyerɛ no Samson fi sɛ ne hoɔden deɛ ɔpɛ bia otimi yɛ sɛ ɔfrɛ ɔsoro sɛ ɔsoro mmerɛ no ahoɔden a otimi yɛ kɔpem sɛ Sompa ɔhyia 93.1 Delilah na ɔno nso ɛde bonsam adwene ɛdaadaa Samson abusuafoɔ ɛkɔ wie akyire no na yɛtutu Samson ani agu afei de Samson ani sum aba yi ɛdeɛ na Samson bɛtumi ayɛ afei de akɔduru sɛ yɛde Samson akɔgyina pillars ho a Sompa 93.1 yɛtutu n'anim mmienu nyinaa ɛfiri sɛ ne sum aba na sum no baayɛ no deɛ na obɛtumi ayɛ enti pillars no a obu no no ɛnyɛ obi na obu aku no ɔno ankasa ahyia ne wuo wɔ hɔ enti abusuafoɔ sɛ wosum ba a uti anya yi a amana wankasa wutuo no emu na wobɛkɔ akɔhyɛ wobɛwu ma wani na hɔ wate ya ho bare kɔ wi a kyire no ɔn sɛ wosum aba ɛnɛ ɛtɔ da paa na ukoduru bank sɛ bosome so na ohwɛ yɛ papa nom bi ma no kora de aya na ɛyɛ kakra kɔhwɛ papa nom bi try hyɛ wɔ mo beti a ɔde abɔ mpabo ɛhyɛ no ɛne sɛdeɛ wayɛ aba bɛgyina bank hɔ a na wura hɔ adentia because ni suma ba eti enne ya woyɛ adwuma a bosome so a yetua wo ka no asɛmbisa ne sɛ wo kai sɛ esum bɛba da bi sɛ wo kai sɛ esum bɛba da bi di a ma fotuo ne sɛ udidi a ayɛ agya bi abrantie bi abeto so Bible si na ne papa ɛwɔ mamienu panyini ɛno na yɛ ketwa dakru bi na ba abrantie na adwene mu sɛ ne papa nkyɛ na japade ɔmfa ne deɛ ma no ɔmfa nkɔbɔ ne bra ɛyɛ story a Yesu ne kae na abrantie ne papa de na japade nyinaa ma no Bible si ofiri hɔ ɛkɔ baabi ɛkɔbɔ akohwibra na ni ba no ho so na akohwibra a wabɔ no ni suma duru
na esum no duru no no abusuafo afei de koduru brebi no abrante no na wonim prako na praduane ho abrante a wotie mi anopai me ka kyerɛw afoto bia ye de ma wo no se wantie a wusum beba ama ba pan akosia ba pan adwa ba pan abena ba pan akua ba pan ya ba pan afia ba pan onim se wusum beba esum beba o fisa ema no kura no kwanya ebia wode wo mo fefa so no Sompa 93.1. anu aye nua ba bi nkoma na oni medi abrante bia ye na dia ma ahye no ama ma mere sa ema ade hye ma pa na wantua so ka aya woni ahoto metu no fo sanra wase tofi mi pese mi tua ne kakakra anopai mafoto ni se esum duru hɔ a abrante de na obeye mame nyi enua ba bi nto so enkyerɛw hu na hu so we fresh girl yes enoa ne se memma enu odi o ma sa akɔwe saa na ne yira fi se yade wɔ nanim atwɛn na wonye se ya asokora nkɔ awieye o akifa abrawa no to so mame ababa wa ohuni ona abeye sei Sompa 93.1. se nanu nyina buagum na we wonye na ntwena mo obedanwe chinchinka ode baye dan onisia ode bawe because ni sum aba onwu yo usa sama me kan nyina nya nipa awuo but otia simpo no sum betumi aduru eniema wode wani ye utia nye ya dakrubi anifra ebeka eniema bia wode wadwene aye no eniema bia wode kɔ nipadua mu no sanne wanya wo sunsuanso adabi esum beduru ubenya yade cancer betwaw waharawa ɛho bɛsɛi because utwi wisie kɔ mu a ye tuufo a wuntie no usum ebeba anopai ye tuufo atie wate ye tuufo atie Sompa 93.1. na de woye ne ne no enkwa ankosi awieye esum beto kwan mu enu nti na wo ya brante wo ya baba wa ye tufu sesuso winam mo no ani stroke ene nam ene kokohwe nkrofobia esori gina so aye gagai ekọ eba ene wato form so obeja wonan pa agye se obi domfo ene hwe no ma bebre gya won kunum hokọ Sompa 93.1. ye wo memma bebre wo ho a wayi wani ama wo ma hwe olumai usum beba na usum ba na wo behunu se wo ma yiwa ma fi se time a wo bribi asesa nka wo de bu abusua no wo yi wani na wonim da se wo benyini abaya akokora ene wangu una waya akokora no on se toda wo pese wo te wo makasa mpo e wo fun so keke bare unya usum na aduru no Sompa 93.1. mamia ebia wadwene ye wo so obetima ka o matira bobom fi se
justice sorry a one na hwew ma married ye oni bi minister de oni bi ti wodi we asem ma we na waka we di a kire we oba bi aba wo a santitimudie no a o ye no ekoduru bre bi a wato form no na obehunu se waduadua bɔne na usum ebeba anopai afotu a mepesa mede mawo ene se wunya nwuya esum di wanim upewu mpewu wona wo se usum nyame wona wo se usum ala wona wo se usum nananom abosom a woyɛ hwan esum di wanim a eba na saa sum no wobetimi asɔkane e wo wiase nyinaa saa sum no bɛwo hɔ amfa ho enti na obi betumi ayare na japade a wowo ni sika a wowo ni kasi a wowo edan ahodo a wowo sika a wapake agu bank ahodo saa de no mu bia ni hɔ a ebetumi agye no nkwa yamfa ni mfiri Ghana na yamfa abinfo bia mfiri Ghana amfiri ha antu kwankwa amonone a omko wiye de ombae eti anopa ya futu a yede ma ye ho tofin komo ne se hwe na esum a wo wanimu no ebeduru no ho ankyere wo yan hyehyeye ne ma wabrabɔ efiri se esum edi wadim ode mayemfa akoso mo kane nyina da emesi baabi a wusum beduru woyɛ dien ebedum tina sika ntimi nye nkwa nsuo obenom ebeboa wo but eduru tama esum beduru wa obekɔ anopa yi nipa bebre wo hɔ a ɔsan kɔ asamado enye hwe o wantia futuo ti wo sum duru ye no na ya asem nti anopa yi ebia tumi bi ena wo de wo wre kwa akohye mu a esum beduru na de esum no beduru wo no na o hwehwe senka wo benya dwankɔ bia kwa akohye mu nanso na o ya ho hwe a enye yi anopa yi wei na mede mawo e wo tofin komo so asoro nyankopon onka ho na kai se esum ewo wanim na esum no duru wa obeye den ntena se emma bra esum beduru wo na wonya nhyehyeye ma wabrabɔ se wo yesa asem kese ena ato me koma pamfo so na yadi nkomo anopa ma men kanfo sompa akyede emfama aki fatu so mame sompa akyede abusiafo ya hu sei ya won krofo bi ne mo hɔ a omoye ena emema jan kwada gu won so ade obedi kura no eden ya won krofo pi nso wɔ hɔ a awrehosam a ewo mu ni sei won kru no mawu agya won abusua no wo ani ni yie ayaka edi amaw aki bomode na pena ma na to so ma me wa mpa kyew Sompa 93.1 na sompa force mode enim ne amutimi yo na moye bi pen enra meti se sompa ya akọ Dr. Blessed Foster ono so ya api wo ho ayaka o te say de aye competition na wa ha eti we de mempanyimfo yi wa ha yi no official ye to nsa de afre wona eye sompa program ya ye Fakye yenso ya dofo
sɛ mo nso mo nkyerɛ mo dɔ Sompa ɛnkyerɛ 93.1. yɛn pa mo pa yɛ asɛm no mo nkyerɛ mo dɔ nkyerɛ yɛn sɛ a saa show wei bi wɔ ɔkora ɔsɛ mantia mentimi nkɔ asɔre yɛde number bi ba bɛto dwa number na yɛde bɛto dwa no ɛso na wobɛsɛnde momo no de akɔ hɔ na wobɛsɛnde sika no de akɔ mepakyɛ ɔketewa bia nsa enti na no fia da mehwɛ sɛ oforisuo ɛne napamfoɔ se kaadu ai ɛnɛ deɛ mimi de kaadu aba ma amanfoɔ aba abɛgye kaadu afiri me nsam ama kaadu akɔ so seed ɛwɔ ɔmo show no so 500 Ghana cedis hey ɛna yɛte ha kene makasa masa nyabotre wodie we say kene makasa amanfoɔ bɛkɔ kɔta nkyɛ eti abusiafoɔ ɛna kuku damfoɔ so ɛwɔ show yi so no ho kwamna kɛse wɔ hɔ minister wɔ hɔ ma Mary wɔ hɔ asɔpanyi justice wɔ hɔ Saki wɔ hɔ Yima wɔ hɔ the champion man Kwame ɔno so ɛwɔ hɔ enti abusuafoɔ moma no nyi nsɛm akimpacha number na yɛ ready ana okay yɛde number no ba betu dwa ebi nso a wo akyɛdie bi wo pɛsɛ yɛba ne yɛba bɛgye a yɛde number so betu dwa sɛde yɛbɛyɛ a mepacha wo de wo frɛ yɛn a yɛbɛtu car ne aba hɔ adum na wowɔ baabi a wowɔ ɛno ane sɛ wo frɛ number no a wo se sompafoɔ mepamokyɛw mewɔ mo wɔ ha mewɔ anwa wɔ ha mewɔ tiro wɔ ha mewɔ wei wɔ ha mewɔ wei wɔ ha mepakyɛw mo de mu ntu car na mo mmra mentimi mma mewɔ ntoma mewɔ wei asama ba kaka kubeku nipa no de zero pm so die so ya ni bi ni wa o chen say yo yam shi ahye me erade me zaka ho bi ofia but number no na me di to dwai 0598 0598 559 802 0598 559 802 mebacho tie ni ye pa sa number no a me di ama wo no eno na obesende sika atoso edin no ebeba Terra One Media Limited anase Blessed Foster sa din mienu na obehu enti so hu Terra One Media Limited a na wawo netiko na ekọ anase ebia na wo phone no ankoyi Terra One Media Limited na ama Blessed Foster ene beba na wawo netiko na ekọ on say na ye Sunday yi no emfiri nen konkosi anwumre no sika beba nyina ha no ye behunu se eye Fakye abadwafo ene de aba timi sremo we die mpam chaw mungu manimu ase na we no entisa asa no ami biti o man hene ya odubu ache no aha eti we die abusuafo mumani muso wo ntoma asam to wa o se nipa do je asam mi kan ye ba akopɛ obi o ha bia kan bibiti ame hey ma me ade kro be ka bia ma me no ko pe ho asem ye nwene ye ho eti abusuafo number no 0598 559 802 Shannon so what bebre Bible say enhyira ene oje obi a ai monsa beka munya abotre obi ansa beka ne de aha munya abotre t-shirt ndi obi ansa beka ne de aha ya ye ho nhyehyɛ obi ansa beka ne de ti abusuafo mepam kyɛw me gina ha na maka kyerɛw sɛ ebi nso a na opese ye ba ho ene ye befa ne ma no a 0244 834 838 0244 834 838 eno de me pa kyɛw
and send this sika mfa so dabi number abe send sika fa so no ene ye 0598 559 802 Tara One Media anase Blessed Foster ono ena obe sende saa sika no akoto so me ba cho ene ye fa we so ne aka kire nsori amutie yen panyimfo amutie yen aso panyi justice wona mdi free so ka kire wa sori say nia sompafo ekwaye ni ye fa ne sompa kyede ti momo abo ho na mo mesom sompafo na sompafo nsom nwisia ne nyanka na akunafo ye moa wo mo ti uye kunani nso a mepacho obetumi aba ye front desk ha oba na wa throw din na wa register ni ye hunu se uye kunani ha na wo we de me ka ba bia na ye program se ya se akunafo mra inni maami bi pa ni kunu twi taxi na maami no bae na obi won nchen no ma na se minimu ukunu twi taxi ozina we be ma we ti ase ewu me ka kire open wo wu no nam ho no je ne be ma awu nti office ni kuna wu ba cho nya nu bi ho asam ne ye ka pa cho pi ya na man say ni mu ukunu twi taxi o se ye bu mema o se abo ayi o kan de o se de abo age na yeso ono tika ni mu no onwuye no ne nam ho no wi ase pa sa okunu na ni kunu nam ho wi ase are ho okay awuziafo yenko yempanyimfo na yenko Sharon so yesi wanhwe ya esum umpe esum bedru na de na wo ye e de atwen esum a e da wanim aso bani Tofi tio Tofi dasi sane o kan na chede ne de ejidi se beba pa nya de a obi abetumi a challenge yen platform we na atifo na be masa dance enu api sorry ne de nya de obi a de ne de be fa friend say o man hene ne asempeni pa da bi sorry de obi a de be fa obi amfa facha ha on good what ba say facha fu ntinam de buy sa mo manu flow sa na politicians ne de afọ man hene no wa chiche ni yi pa na o ma mo ne gi social issue ne ma hodo no so de afa o ma mo won sam no asempeni pa asempeni pa yo ha na ye bi hunu o ma edoso ti inim so mbeba Tofi esumbre mo se gu me di kan ti ba ko nchichemu na se onyankopon bo han ni sum na oye nkane ama ebia se bia ni biso okay nti esumbre no nya de a eye bibia nipa bi nhyehyeye nko na etumi de ba de di kan o se eti ase ne se esumbre bi wo ho asa wo pese wo mpe ebeba ne wo esumbre nso a ye ne aye kwotwetwe ede ba ne mu bia no nipa entumi nkwati saa esumbre no e kan esumbre a emu bi ne de hene yade esumbre ahokyere esumbre anase wo hwefuo bi awu hwefuo bi afiri mu putupuru so agya wo usumbre emu bia no wo ho a etu nipa a ehia bibia esese oye enipa pi wakwanya ye betumi aye bibi di aye yesumbre ho adwuma na menhyase mfiri efie toda obehwe na nipa banu aka won ho abom aware ni mu no hwe ba ko kasa nyina odwene daache bra kofi sesie ya yenya nwuye ma yenhyase na yemi account bi na yemfa sika bi ntum bra kofi sesie ya wo ba ko yankola nya no so yi me yenhyase mpa asase na mehwe ya adwuma no a se daache ye manyinyini kodu stage sei ya
ɔnhwɛ yɛ sika no nso sukuu hwɛ ɛma ebi nka afia sesia yi a ɛnɛma nyanya dindindin madwen yam sɛ yɛmpade ewe bi na yɛnwɔ ɛmfa nto hɔ tɔfe de ya na yɛ haw no sɛ tɔda baako wɔ saa adwena ne de adwene nyinaa yɛ daakye no na baako nso de no pɛ ɛnɛma a ɛyɛ sesia nti baako dwene fisase ho no na baako dwene entade a yɛtumi di pie ma yɛduru baabi a nkɔfoɔ hu sɛ yɛnso yaba baako dwene account a yɛde nkwala daakye sika bɛtumu no na baako dwene biribi a yɛkɔyɛ show program bi ase a bɛma yɛabɔ agye yɛn so na wobɛhwɛ na ɛde haw kɛseɛ koraa abɛto wɔn ntam ebetumi atwetwe wɔn saa ma ebeduru brebi no na de haw kɛse aba Tofiakwa baako a ɛma matewase eduru hɔ a na ayɛ dendenden paa ne sɛ nipa no ka ho asɛm a sɛ bra kofi sani ewusi sisa phone bosomi nsia bie phone ni mi hu sɛ ɛnsɛe bada bia opɛ sɛ wɔsesa no yi ɔbɛka wɔntie no afei na enipa no kora nya adwen bi wɔ ne tiri mu sɛ na nka kwa we pa daakye sɛ nka ade we isi a ka mema na tibi ahua pa tie wodi pambi wɔ hɔ a ɔmo ka bɔ mu bɔ brat sɛ awarefo a baako asɛm a wɔka baako mfa nya adwumanti ontumi nka mani mpie nanso ni sumdru a ɔnhyɛ da mfa nkotodwe mu fam nkɔbɔ ho mpae but ne tiri mu pɔpa na ne ma ɛwɔ ne tiri mu sɛ kayale bi bɔ no ama ne ho akyere no anko pɛ ni kunu ebitimi dwene sa ni kunu ne yere but because asɛm bi a ɔne ne ka fa daakye ho a ɔmfa na adwen ma na da bia o feel sɛ nipa no ha adwen no ɔwɔ adwen bi sɛ daakye nka asɛm bi to no a kɔkɔ yɛ paa na nkekɔ yɛ esei a yɛ paa na nkeyi esei a ka ɔno obehu na mpa so sɛ sesi atɔfe nipa no bɛma ebi akɔ n'ani ɛhɔ na wo program ya wo yɛ yi Fakye obenya futufuo pii ya moma ba ne nkyɛn betu no fo obi se metie kura ma bi nkɔ n'ani kakra nsa na meye bibi de aboa ma ye bibi e de aba Tommy Redu say obi nim da asɛm bɛba enti uye bibi a susubribi to hɔ da akye ansa na enema bi ebetumi asisi Tofi nipa bi wɔ hɔ a ɔmo spendi ɔmo sika paa wɔ nneɛma a ɛnkyɛ etwa mu te sɛ dɛm nneɛma Tofi sisi a the time obi tɔ nkonwa da bia ɔpɛ sɛ ɔsesa nkonwa obi pɛ sɛ ɔsesa mfidie da bia obi pɛ sɛ ɔsesa phone da bia obi pɛ sɛ ɔsesa ataade da bia sɛ suban no ɛma yɛ ntumi nyɛ sum ho adwuma a daakye esie na ehyia yɛn no obi maame edi no abro obi papa edi no abro na sɛ ni sum brɛba afei na kasa bi abasa nipa nanum okay kasa bi ba akoyɛ o program a woyɛ no na minim okay na minim sɛ be yɛ sei na minim sɛ me wɔ fa asofo be di me hwamɔ pa nka me hwɛ me ma okay na minim sɛ da ahye sei na mba we be yɛ pa nka ma anya sei na minim sɛ sei pa na wakeka no saa gu hɔ na wayɛ but saa kasa no a wɔka no entumi nkɔ reverse entumi nsesa hwee emfiri adeɛ no a aba no hɔ nti ne woyɛ ne sɛsie yi no ɛsɛ sɛ woda dwene fa ho adwene susu ɛma nneɛma pii ba otrim huru w'anim sɛ anamɔ yɛ metu ne nei asɛm yɛ meka ne nei me ne yɛ me da na di afa mabrabɔ ho me ma sɛ ne misi ne mabusua tie yi daakye sɛ kɔba saa ɛbɛyɛ den mi kuro mu a me nuanom nyinaa mentumi nkra wɔ mo sɛ mekɔ ɔmbɛhunu ne madwane kyɛ sɛ ɔne ayɔnkofa bia na ɔne nabusua ntam sɛ esumbre bi kɔba daakye sɛ woda hɔ na de wode wani ato no so sɛ ɔno na wo spend bibia wɔ no ho no sɛ kɔba sɛ na adwene sesa na wodi ohwam a wobɛte wo nka paa wɔ abusua nkyɛn nipa pii do mabusua to ɔmo fu sɛ ɔmo mfra abusua mu kura na ɔmo bɛkyekyere
baabi a ɔmo ho sesei na woyɔ saa sem si afrɛ wo de da bia sem besi fie bia wonya ho ma bi ayie ba wonya ho obi na yare ne yɛkɔhwɛ no a wonya ho wedding na ɛbɛba wonya ho asɛm na asi yɛkɔdwo ne ho a ade bia wo bibi de yi ne ho ano efi sɛ wakyekyere ne nneɛma wo kurom wahwɛ ne yere ne ne ma wasi fie ayɛ adwuma bi na nyame amfa fie na egya bɛtɔ adwuma no mu egya tɔ fie no mu bibi si na ma no pawa na eyere pawa na ekunu pawo na ukodura busua mu na busua se ebra na ho oden ya hu nti se na yese ya pa oba bi tena tofeto da wa na ukodi animu kura kopa che ono kura na ya na edin okay obi asem bi di dwato asi so pa se kokan ya na edin fi se wa wo hwe charge ye de boro ni ana mu otutu ya ansa na sa de no ba nka de dia ne se yema sa wisie yi nkonani na afi won hunu se de tie nti to fe me de afutuo no nkoma ye ne a ahoden wo ho ne sika kura ye ne nyansa kura ye ne ye wa daaje ne se wanya daaje ama obi na obi nso nya bi ba wo kyena me da se wanya daaje ama obi na usumba obi nso nya daaje ma ho enu nti na to da munti o wo ha abusuafo se an be ma na kra yare ye no oba no amfi no wonim kwan a ode oba na afa so menka se ontua no so ka but ye pese etu ye ho fo ka kire se be men sabi samfo no a wudi no a wo yiri tufo no wantia usum beba ma menka nkire wo ababa we afutu ede ma wo no wantia upe umpe wanim ebedu brebi ebetwentwom ede na obeye e come America Frank Opoku Mensa e friend na akwasi oye adwuma awo Mekom oye manager ho managers no ka ho Dum branch one ne yere Ellen Opoku Mensa show yo mo mfa ni akro yeah also obeyom ton also remember onya dey gwamna dey Yep, that Frank now okay. Aye. Do say oya onya dey. Also remember me phone back. Omo phone back. Na me phone pay me boss we mo na here. Back me that front desk man. But I was here for me person me kan e de kire wo say dumadi ye friend of Fakye. Tofin komo so na ye di nkomo ye si esum duru wa. E de na obeye amo abrabo. Ma Mary. I'm in you. You Tofi, that's it. So am I sa kwenyen. Isum ene han. Na bibia Nyankopɔn ehya ase eyeye no. Odi kan de nhweso. Ti we kan Genesis 1 bibia ekoso wiase bia hye sa particular Genesis chapter 1. Eye susudua bia Nyankopɔn ede eto ho de ma nipa. Okay. Say eye de ye bepie nti yemfa emmoye bra. Nti kan near creation said the Nyankopɔn obo esum na oma o say let there be light and there was light. Nti esum enti na kanea nso so han nso so ye de ewo ho. Nti say nipa hu say ye dan ya say han ayetimu ewo mu a bibi besi ama off esum ne ba say ye ntimi nkasa. Se esum ba se ya nkania isisi so shinshan esum yi ba se ya ye ntimi nya hwe me kai se nura me wo bathroom a me pesti a me be ye ready adware ana off te ote fwen ye dum kania no black emumpa nyame enyansafo ena me tuto mu a na mkɔhwehwɛ me phone ansa na me peprepra me nya touch light ne kakra me de kɔto ho a do edware a mi be dware no enye mani enam di dware enso mi hia kane am de be de me di be dware na ama bibia atoto yie enti ni aye kan se esum eye bad days enna bone a ewo nipa abrabom na eye dan a ebeba enti ye hwe de Ecclesiastes osenkafo kafa sa esum ne han eho okenka osenkafo ngoma etidu baako yimu enso ene nwotwe ho na ose nso han yede
Okay. Hai bre de papa. Just say bibia de dana kwam a hu wanim. Hai ye de na eye aniwa fese ehunu owia. Yankwa nwotwe se na se onipa di mfie pii a Oma nani nye ni nyinaa na onkai esum nano se ebe doso na onkai esum nano se ebe doso na chese ebi asisi anim han bre wo ho na esum so beba nti ya kai esum nano na siesie ohoma de esum ebre no se esum meka se nra esum yi ba ye mi hu se me phone wo ho light wo so enti me kofa light kakra wo phone no so no de ye ade kakra me ya ansana yesa ama han no ayede aba enti nipa bia adofo aye mo tie yen mo jebre etie yen wo sompa ha na eniema aye ka afutu aye tu ye fa no enne na han edi wanimo wo kona esum bi be dey ebeba eninti esese ye boaboa ye homa sa esum ebre no ye dwuma ye so on se nipa nyansan mu no wodi mfie aduosia o se ye dey kwa homeje yeah wonim se ye wo nipa bi ye koto nipa bi wo mu a wabro aduosia no wasa fa akire ekope emre ni bia ye dey atoso adentia de enti ne se oh ne yira one ne sha ase ne wo ya ne manyinyini no wo se no ni nyansam ne nakonomu no asa akofa abaya bi ne na wo nketenkete one na wo nketenkete afei na wo so ohweba ohwe akwala no so ma ne wie school enka nyame nyansam ne nka wa wo awie o chesa ne makura nyinyina nka face wesi system nka wo so so ye dai ba abehwe papa bia o 73 years afei na wow afei na ohe university yo lateness in life on senti nyame edi bibia toto na kwam bibia toto na kwam enti se sumba you struggle a lot esumba wo di uti be pimpim saa wo hu wanim enya ade e wo so ye dey wo ye enti anope ye ka tu yen ya ti nyina etu ye ho fo se eye dan a esumbeba eye dan a wa ho odin enyina so sɛdeɛ ene ejina so ya eye dan a enrumre bi na yen ya yete yen ye na yete ha bio na esum ayedai aba na esum na kire no how will you just wo be cope ne sai ansa na wafiri saa asase so akọ ba eye han eni sum na edi dwuma ewo asase so eninti ye tufo se anope no se osenkafo ama yehu enti wosi guwa ba anopa na anwumre nso nyi wo nsa anyedai emfiri ho esan se bra wo work wo ye adwuma ye na chese wo boaboa ho atwen esumbre ni duru ho a wanya ba bia afa esumbre ni duru ho a watimi a exist still esumbre ni duru ho a still na chese wo ho a kopem se nyame ebeje wo nkwa ye dey every wonsem eninti ose kai wo bofo ewo wo mranti bi osenkanfo okro na ansa na nabone na ye dey aba emra unni huanije emra unni ahoden emra yare abo emra untimi nkoma enra yakwa yie me ne ma ayonkofo me classmate bi na hwe ebi obi se me nan obi se me ha obi se classmate afa ya platform so eso nya yo se masa enye eso na enya anikan ya nyinyini yeni awodi biewa esum na duru ye yeni awodi biewa ya de be keka ye ho se de first na ye keka ye ho no enti eyesum na aye dey aduru ye enti adofo no moma yenhye ye niema yie na ma eduru retirement age a odi ani die aye dey ehia retirement na eduru sum na odi ani die wo kanea bi ketua bi ehye nchen ba bi a wasiesie atokwa a odi behwe ekwan a eda wanim a aka no na nyame animonyam ayekese mama Mary me da se me ni papa bi atra ka mu pen a oba no na okura poma kakra na uhu se ka no agina hu se trotrofo nde aya na komno mo pentempa na ohwe papa no gina ka no
time ɔde nante free baabi a ɔwɔ ebeduru car no ho any time a mate no so no mu bɔ no mu so na ɔkɔtena car no mu papa no tra car no mu na wahyɛ ase na osu sada no trotro no na obi bisa ne say papa ada na osu say me pa meni me ka fra say kane am ya brante no say ka nipa baako ene se so ofro trotro no a metima kogina no meka mu nyina agufo mefro agya mo bare ne agye so obi bonu mu so na wetima traka mu hwe upew umpew usum ebeba enti ne ya wo ya baba we entwen se obema onofo ate agu awie na wakai se wa ya baba wa upew umpew ade memmen entwa anofo nkwada etwe memmen etwe ene kwada se nkokora so kora ahase omo enom eno de braba no mabisa no Minister Baba usum drua ana pay papa riding share na amemfa akonya so nchia me papa Mr. George Ampofu okay patron one me mame catch any say me see me here no Sompa catch them one me mame prophetess Mrs. Florence Ampofu na anopa me chia me designer so Adus collection wo crow from traffic light na say adu nyame enhira pa papa me wo aibi o say a hungry stomach and an empty pocket and a broken heart teaches you a lot of lesson in life. Anipa ekomode no. Botwa sika bia nimu. Eni obi a wanya akoma seye anase yate na akoma e kire nipa suahunu bebre ewo asasi we so. Na ye ka esuma sem. Esuma sem no obroni ka sem bi se obstacles anase challenges. Eyade a oye den a ebeto. Abrabono challenges any obstacles there no matter what ebeto. Na yebusa se esum no to a anase se challenges ne ba obeye den. Bra enti usi suye a kakra obenya bia no one namfo gise mudi abade mu a wakatua krampo no 10 cedis kura wontimi mfanto we no se basa wadwuma firi wonsa enti obeye den ene ewiase akwakoye se 1 cedi kura na wo a emu 20 pesos de e so utimi to be nanso ye wadwuma ma ya na ye dwen se ahoden wo ho ene me kwa menya de medie hwe covid ba ye ho ebimu na omuntimi enya bibi ni because say adwuma nipa ne ye no from hand to mouth na oye no so no enye se bia ontimi nsie bibi o nenka obetimi asie bibi but because of say and tutuye bi ne nhyehyeye bi ankoye because say da bia ye kwa yenya de ebedi enti no ye nyesa antutuye no na mamenko yen youth ne so hwe we ababawa sesi asa wonyima wan kasa kra no nim be ma wa hye onyinsen Tofiakwa obi wo ho sesi a se wada sori ama wahu se nyinsen aba wa onim pefe se unnim be ma kra mpa ono onyeme entimi busa o se we ya babawa wo boys eye be 7 year otiwe no enti se wunyinsan a hwan na ode bama no na ekoba se omo a woni omo nam no kohunu akire se woni asomasi wo ho se woni obenten so ho a obede eno na man ne mmofra bebre abo asesa because kronketu amu no kra de ode ko asomasi fie na obi te ye bebo obenten so amane enti oba no onya papa bra
ensa na wo wie na wo kura mpo wuni kapre no akakra bi to nsem a wo de wi nsa sa no nti se wunya kidney failure wo be yeden na wie na ye de akwahye bonsam ntimi nyi ne ho ano nti no na ye de akwahye no bare ye ne aye suban bi mibusa wa no pai se ensa bebrebe a wo wie no se wunya kidney failure wo be yeden na ensa nko anso ne ade a advertisers no they don't value their customers because me who obi a ensa twa ne photo I na advert da because but nipa nso rensa the end product of ensa re na say e betwa o photo but me who obi a ensa twa ne photo a ye na sa advert ne da hwe obroni kan sembia na ye kan say plan B ne that B ne say beforehand. Or see, always have a plan B. Plan B means beforehand. Adie bi na wo ye no busa ho say ankoye ya. What is the next step? Business now do seek ewura mu no. Say amfa ma wo a. O plan B no ene say. Na me busa obi a wo ye panimu wa adwuma mu say. Enti wo ye sure say ye you free akonwa na wo te so no so a. Omo na omo ya subordinate a ombe take over no obetimi akọ omo nchen na papa mami biti efie ohunimu pon dodo enti wo benyi to the level say untimi nante bi ede utina hwicha mu no akora bi ba bepia wo nie obede wo ye mame wo ye papa emofra wo ni wo fie ntimi ma wo nchen udidi kura wo mo bibi ni enti sabio wo ho be kire ama nkura ye rise be atimi abeboa wo nie obi wo fa e wo sika pa anko betimi ahwe ne wo fa asebo ebi nanso wonye opani nti watiri modin ebre bi beba ama wo be wumpo ama wo fa asema to adaka nie hwe obi ti efiemu ne wo fa asenem ne nabusuafo enyaye kura anka wawu yenyaye anka because utiri mo den dodo enti ahoma so ya wuye no se wo tofo ma wo be den anopai de ye kan se esumbi ewo honomo you say light drives out darkness mama papa usum na eda ho twen wunti no yen hihye bia esumuduru wo a wobetimi anya baabi agina na wabrabo anya basa papa na wo ka pension fo asem me de bia am kasema ye adwuma osika kora bia pen hwe obi pension ska no esua wasan de age besia enti etomu a krom neko na ya na embo se papa ne babia so ni mu na ontimi nante hwe kwatenten a papa panimu ebetwa ade abeforo bank dan na obeba bia ne sika 20 Ghana cedis ene buy na mebusa se sika ya na ni dasu ya no nti obuy no it means say oni any source of income bia na 20 cedis ade na beye na ye ne ya na ye bosom ya adwuma no ye twen ya se ye ko pension ansa na ya per side business that time now you too late ene odombre ene ne nkwaje da I was here for anopai o the one te hwe kura ye se esumbi ba o abrabo nchi she ben na wo ye e de amasa esum no asama ye kan mfa e kwa asore me nkwa asore ho asem o wiase we na waba mu no upew wumpew wuye kristoni o wunye kristoni o esum beba pacho nya heaven ho asem na make kan ni nye owu asem nemom upo umpew ubenyini ubeyemre kanen sare na utu mirika no ene mirika tu na sa oda yere ho na wibi na esum no ba obi ho menko kwamra kese kwamra ra me nua no maka bebre nti me heda ha me ho ka bebre bia bi
adeɛ bia nyame bɔɔ yɛ bia wobɔɔ no mmienu yɛn nan a yɛsi fam yɛ mmienu yɛn nsa yɛ mmienu yɛaso yɛ mmienu yɛhwene mu kwan yɛ mmienu yɛni nso yɛ mmienu ɛwɔ nsɛnkyerɛnne a yɛka kyerɛ yɛn nti bɔ saa nnwom yi ma me abusuafo tie dwum wei wotie a bɛba kwamna mɛba menua kwame so ɛso ɛnɛ yɛnya hɔhɔ kɛseɛ baako ɛnso ɛwɔ ha tie dwum wei
afutupa hwɛ asɛm a adufo so ka kyerɛ wo ne sɛ esum de w'anim ayɛba nti dwene wate nea wobɛyɛ biara no dakoro ayɛ ama w'anim mmra ho so na trans fa dwene kakra na sum bi ba kwamra sɛ wawie medase kwame Benia. Amintio. Amefa kwanya we so na aja. Menchia Mr. Intia Busia. Macantant. Okay. Ne ma me da form tienra. Ene ne ge no kwae wo no for ya. Okay. Tieja free happy na ye kwa transit. Nti me ma Busia fo ni nyina ahye den. Sister Mercy. Ofri US ne ba ya ne ma me da form ti. E say de ni brato wo. Nti ye fa kwanya we so ni ahwe mu nyina den. Se nyame no ana de ma ono anso na eje na menche sister kura anso obution station oni ne kuru Mr. Ampofu meche o ma no paper aminua ene de nka mehia mre o mehia mre pa de ntia mehia mre ne se wo hwe ba bia agya nyankopon de aduru kakrai na enkrofo nso timi ba ye nchen ebeji afutu kakra free ye ho Tofi ene die Tofiakwa emantie na eba no se obi ba wo nche na ni din koma a se ni ti na se bi obi a wakosku awie but etire ne siso na nkasa no empty bibi anim because obusa ne se sisi e wawie school e bia wunyanya adwuma be na wo pe menya adwuma wo banga minya adwuma o ministry a ne se wa nya no ade na abeye na ogina no hwe wanim bibia ni wo mutrim enti ya na mitimi busa wo se okay school na wo koye no pa die pa na wo kusuan no hwe Tofi yen shade we nso minim se sa so viewi se wo ya brantie wo wie school wanya adwuma na se wa nko school e bia fita na wo ye ana wo ye mesin ana so wo ye se unya start abrabo a die pa na de be hyase a de na adwen kwa akiri pa be ka so minya iska na magia asase na misi dan a metnem miso busa 99% ubenya safo no so minya iska megia asase na masi dan na matnem de na adwen kwa akiri no na omo madwen kwa akiri ndi ono no plan na Tofi mame share ade we ni nyina yensua hwe Tofi so ya brantie na wasi so ebi afi no waware ana wonware ana waware wawo baako se opese wukọ wanim wa abrabo mu a ade edi kan edan na wo besie no eye so obesi dan but mean si dan ya wo betrem because wo si dan ya wo betrem a udwetira a wanya nyina no akwose dan sie nim enti edan so sika wuramu a ema se dan sika wuramu a emma ninti no ama wo capital wo nyaaye because ene ansa na be complete dan memfa no normal size e bia 5 bedrooms e bia be ye fence wall e ja be tutu if you kakra no just unya between 5 billion to 6 billion ansa na wetimi dia complete ene enti sa kontum na wodi kosi dan no eye se ubetimi dia si na wo capital ni nyina akwa kwahye ho ehye ho a efie yemfa ne so wasi fie foforo na wakwa kotrem bia because of say unkwa ni munti unya ba bia ho abie bia benya new site kakra je so opo obi obehwe fie ho je se ope light ni nyina je se sisuso ubetua water bay ubetua light bay but bia na ye wo ne wo yere no baba akope na o capital na unya ye ni nyina akohye dan ni mu Tofi mamma wo idea se wo betimi de sai sika no asidan ya wo betimi de rent bia why in 2 bedrooms apartment and I say chamber and whole self contained. Into me for say sikano, a bit me see apartment in bia bear 4 and 5. Into Satam now we are brand here now, a dying here will be brino because onye emre. O just advance na ubet me the back I could try dear. Na the akano udi investor for 4. Tofi utimi yes hard na within 6-7 years. So utimi see dining the same thing. I can't you see you know. But enemrante na say okay
if you for hard drink metiase or hard drink but o compromise now we yes adie we ya within 7 to 8 years no wobetime see another house entiya no eyi obi say ebia wasi dan ba ko wasi miyenu wasi miyensa no ebia na ye ne say ebia wo kofa sika bi firi baabi ana say tofi me tuwe me high dan me mfere se me kaza me high dan obi onim bia nim se me high dan nya no asem ne ye enti dia me pese me kire ne se hwe tofi se wote ho na wo yes investment na isumu nduru da isumu kraba because wo de obedi di ho se aba critical ne se wo 10 apartment a minimum obi atofi owo 10 apartment sa mako 5 o si one pe and what the one or advance na no di see another one or advance na no di o si sa 5 afi no nya 60 years 5 apartment unim na no o transi a wo ye this year was ne dan ne so unim ska wo beje free sa dan mu obeje 8.9 billion na free na mbusa ne se papa na sika ya obeji oji a wo de be de kwa me hu latest Land Cruiser na aba no yes na makodi anu awi akokra medem but ejina ne nhihye ge pa odi kayeye but enem nantie no wo ya na masi dan makotrem wo ya na se ye na mo a se bi obi a yensi dan na oyo chele de ha dan on fisi ye de nkwase afo but se sum bi beduru yenti ene ye predachi wase sa wo capital nyina de akosi dan hwe light bay a wutua hwe water bill a wutua hwe security man a wo fa no man hwe fie ho usika nyina kodi ho ekodi ho abaako eno ano no akolapse because who decide sika no kosi dan wi a abrante water bill 6 billion wo de akosi dan sika ni bi wo ibiem afi na wo ma ebe nyina wo betua fees akese wo be den but ebi e dan no wan wuru mu pe na wo da wo na wo yere na wo ba baako ana mienu enti time anka waduru wo mpanim fie so no ene nke sa unya sa pe no se o mi ene dia nyame ya adoma ya mere mitimi fie o ebia me ko ka kama bi ye den eyusu ena brante enya sika wa kotoka me see Honda na aba no ebi 2 billion 3 billion a obetimi dia ye investment a ebe manu income every month o mane ho 5 to 6 years a obetimi dia si edan kese wo krom a agi hu sika no ne yire ne madache omo anya mobo no o de kwakotoka kakraka no odem dia na ya ne se onim se bia wo hu se bia me yusu ka kese e bia ma planning for the next 5 6 10 years 20 years ansa na matoka na madam ohun se udaka ye kama mu ape ono be compete opese okotoka ni bi no ye dey wotenem enti de ye ka kire emema ene mamba wa be hwe abrantie usi so na wo yire usi dan no de sie wo a enu kwa so o man ye news enye news de enti enye news ne se yire hu ye adwuma opese o kire wo se yire hu ye adwuma na so ye dey esibi ba minti bi no mase ena me yira kosi dan wode asie mi ena me yira kosi dan wode asie mi unso so plan ne sei eda ben na unso wasi plan ben wabo capital ben na wo da ho obi wo ho a na dwuma na wo ye no se ne wo ka kire ni sa asem aba onfa 1000 kura mra se na dwuma a wo ye no wo wiase nyina oni bi da ho enti wo busa ho se na abrabo na wo bo no wo bo ne sei ena me koto ka we ena ka na maintenance ena eno nko ne wo madwenim but udachi be wie wo sei esum bi ba wo tama wadru 60 kono ede na wo bedi wo se se de wo ho de wo nam fom kra o so na nopa wo betimi afa fom firi ba bi a wo tia kwa adwuma wo na bia wadru 60 na wo ntimi nante no giso obi so mu no de wakono ede na wo beye tofidie to sum yenu enkrofo bi nso afa plan say me ne me yire ne me ma wie ni nsabe so ni wo fa ase so ni nsabe so ni nua bi so ni nsabe so wo bi so wa wie ena oba me ho a me yire so wo mpenti o ma wo ma we si sei o ma wo ma na bra hwani yo sister hwani yo ne se dachi se wo da ho a hwe aduru de adin no ye beka se ne busuani we ho na wo kofre no wo beba enti se wo nsabe so a ewom hwe wo ma de nyame na de wo ma dom de obetimi ye modin bia obetimi bia bone fa hwe wo ma na enso se busuani ba ko wo fa ase bi wo sister pani ba wo sister ketwa ba
o maame me se ebinom nhwa o mo maame kra no onhwe no adaya sofo bi so ye bayifo na sofo bi so ye bayifo wo wa na wo ye ketwa no wantena wo so anku wa mo wanyini etimi ye adwuma nya sika obi wo ha ne maame eton bode obi ton banche na odi hwe ni school enne ne yere se wo ye bayifo nti maame no onenam ho a ohunu de obedi a me se binom wo hia bi na wo hwe ne din na wo hwe ba bia ne mawo timbu sa ne maame adai obayifo nti ye nhwe no na o magya maame no nti me nti dia me pese me kan nyina ne se yesre dofo no yesre boys na eba na yesre girls na eba yenyiri ye hunya adwumaden ni ye adwumaden no ye mfa bi nsie so wan fa bi nsie a wo daache no wo be ye mobo se bi wo wo bi ne se wonya bibi kakra bi a enye se bi a de wo ye ne no wo ye bi a bi nkodunu ba bi a waduru no eye savings kakra na 11 cedi na wo de toto 22 cedi na wo de toto na be iska kese enkrofo bebe obusan se na madam wo ye adwuma wo treasure be any day onima de kro obi kira de obusan se na why treasure be kakra se minima de kro ba ye kra ye business ye adwuma enye say bia one day e bia wo sika kakra na wo nya na e bia me one day metimi anya no e bia me wo treasure be kakra bia e ba ho kira me kwakoyi wo kira de wo ye nurse ni obusan se de na wanya da bi oni hwe da ho. Okay. Enra se utie healing pointer na bi any Dr. Blessed Foster interview bi ha testimony na ose ba bi a wadu no se ne ma afri ne nchen suku konti oyare ye no ne wo faase ena eso no mu na ohia bibia ne wo faase no ne timi tode ba obepija no obefa no ba 21st clinic aye wo ayi enura oba hai oba ofra akra ba kumase no one no na ebaaye ne wo faase ne di nachi na wo faase bi kura nyawa odi aba be botrimakun sometimes aya na ye pese ye fa bi before adwen abrofo adwen be ye adwen wo ye din ye culture bi wo ho a untime nsisa ne da krachi me pese me kachira wo nuama wo faase no yen kase wanya ama na buso a na obitima hwe wo mo toda ofa sie bi kura pese ofa beba ne nchen no aka se me faase na ho kura te sen suku a wo kɔ no niema mu te sen wa unya sika ama no wa omfre wo faase misa ne se ne ho kura te sen esum duruwa na obehu se hihye kakaku anade odari soje ni abechi mi se Dovi ukwasem ne se me phone asai fra enra kafra nti ama numbers ni nyina no de akoye no ajuruga zo nse meba bia age me frɛ bat yeah na free say papa eto for me ntumi ma ha na busy sa nti ne de na ma yese da bi ba me sorry alopa me yampa wo me kafra me betra ha yam sa yira sa o ayira tele me ba nyina na me ho kyere me pa nyasem gete wow and so is ya there me okay I was for a fan atija na acting there that we am come 7 to papa ya wo free mukui friend say no Bishop Bernard love wa wo no any or ya dia said was serious no watch out about the saying on Sompa TV any TV fufuru bi ho asem beba da bi I was saying for papa we niam wa yi no mu no yesa mu che no hwe no o krum ha orabo akwaba ejoso eja sumbi wa yanim we de ye mechanism panyimfo akasa na no payin so masua bibi afri papa ye ho okay na brofo akasa mo say the coming event will cast a shadow. Wow. And enise or the senin so forgetting about reality. Yeah. The empanyimfo kan nyina no there is something we call reality. Yeah. Yes, nipa bi wu eno wo ho. Yeah.
but we are talking about bra unwu ye na wote ase ɛno ho nkɔmmɔ ne na yɛbui mistakes a ebi a wo waye ana bi kra unye mistake ba wonte reality ase nti ade na eba na wa forget it na beto kai benachi ba bi a wugina wunim se gata bi ano na wugina kai yi benachi wa dwen ne se driver no hwɛ mirror mu nti wa hu pan na wo da ho hwɛ wo ho wo se da that is reality on fa nya adwuma na ewiase na ye wo no de bia meka me se yeti a meka se coming event wo cast a shadow ni se ebi ka aware mu e wo bra eduru baabi na yere se o ma ne ma amenye de emba bra wo ne na hyehyɛ no you saw it ba we ya wadwen so we be yi obesesa you are lying suban ya wodasani atena ne mu 20 years na wo ne na ware 1 year wo se besesa nyabotere esa wote ase ase bi as ne suban ni na metumi ne natena to change it to boase eno na bi wura mu wi a o se yankopon makofa bonsam wonte situation na wo mu ne de ase papa no nwumo no in fact ensem ni nyina wabɔ ne tofa awum I think say nura me call office bi na man bi akoto phone so to that day na wo to phone na o twen ne ho a wo san e ba e na say phone no problem awum okay na omo se da bi omo directing no ba bi say ho na onfanko ukoduru ho no a o yes omo so mbe ya ama no o se da bi still me kwa mo masesa ma me em se nhyehyɛ no nso nte saa ti obedu ye nana woman no try so be kyire ne mu se nhyehyɛ no mu no sɛ wotɔ 100 phone na wodi pie sande wuram onye ye ha sɛ si esesa ne ma wa ye be sesa ne ma ama problem na bana ma na guy na ntia se ntabufuo kakra bai di lady no momu no nso ma ne bufu ye ma man na ka se me na wo ne me kasa sa no wo so wo ye hwan ɛdeɛ na wobɛtumi ayɛ ɛna wɔse saa ai saa na woyɛ ne ahunuhuna no ɛne ɛme nso baabi a mɛwura na wɔse wo okay ɛma woma ne bie na no kaa sɛ ne ho fi nokore ni mae no mpanyimfoɔ twe ne gyina nkyɛn no na papa panyini bi ɛbɛn lady no na me so mekɔ hɔ bi ɛna mae no ka kyɛn sɛ maame wayɛ mfomsoɔ meka kyerɛ ne sɛ initially no deɛ na nka wonyɛ mistake wano na wobie ka sɛ ne ho fi no hwɛ sɛ wobufu deɛ ma binom sumba no wobufu na ɔdasani bɛn wa wonyame no to bo ase na nka tie deɛ wɔka no ne bufu yɛ ɔka saa asɛm no afei later no anu ne ho pɛsɛ nka guy no mmra no ɔmpa ne kyɛw because sɛ wonnim obi a wofrɛ no akoa bi bebree sum ɛwɔ wɔma no village bi aname wo okobie na no kasa esa na honhom adi nipa na chi no the person wasn't even aware say honhom bi na chi wow and okasati ano no honhom ne bɔ no ba honhom e bɔ na tumi no ekuta no na ba bi obekɔ bia na nyeye okay o de dam ena nenam ho saa de wuye wow e bia na wo de betima sesa ba de ye kama na kwa wie sɛ anamo bi a wutu ne ne no kai hunu sɛ ehun sunsanso yɛ den e wo hɔ ɛno ne duru baabi a ne yɛde kɔhyɛ yɛ maame abrɛ wo agya wɔte fie dwene ne ho yɛ papa bi ɛnwomtoni ne wɔ se me papa tumefo a me sɛ wabo me maame afutuo no sɛ mɛtumi reverse life a nka mɛsan yɛde akɔfa de abɛyɛ sumyɛ ɛkyerɛ sɛ berɛ a ne yɛtu ne fo n'ani da hɔ ɔte ba wante reality no ase ɛne sum no yɛɛ den ɛbɛduru no mpanyimfo aka bebree sɛ nna nɔpa yi ɔdasani de bɛyɛ adwuma a I am telling you ɛdeɛma bɛsesa I am blessed today because me waha because mpanyimfo nsɛm no we dey free gadochi nye TV show ma be gine sesi ade aheboto ma me de kɔbɔ mbra emu eba sinimu dia de madwen yɛ me nam de bɛyɛ adwuma ɛno ara nti mo bi anta yo aka I think say enra me kɔ ba bi nipa ne hu utimu sɛ on TV no ni bu afumi ama onya akro bɛbɔ na hu me physical wo sɛ ade ade wo yesa bɔne so mesi nyabotere na nyankopɔ sɛ kyerɛ bɔmɔfoɔ no a wɔno no wɔte hɔ no bɔne no wɔnim ho bi meka manfoɔ nte ase ɛbaa ne sɛn no wabusa na no deɛ ɛyɛ do twam ɛbaa ne sɛn Tofiakwa
Or the assembly back. Case in ho. Na launch bi e no krom ha ro. Oh, na say. My brother. See, I feel TV so bad. Watch out. A ban saying when him say Tofiakwa or your panel no ye TV program bia movie na e kama pa o ofiri ho no me de or your the sorry to mention it the omo ye no me ni nye ho nti me de me hwe bi catch and say on sang go back to that oh we nya won the back nya wo kire they should watch out e ban saying enche e ban saying a story mood do na niema Jackson de agumu no because ya to ye bo ase e di bibi pa awuram ewi asisika ya de yo ana ye kan sika ya de sika ya de ti e ba ne se ohun watch out eye TV series e ba ano din na story no obeti ase eniema pi ne didi akira e ba e wo Sompa TV ene tara one media daroma ene ode Sompa TV Sompa 93.1 FM Sompa 98.1 FM ena ba kono memoana dabi mami ntwansa dabi mami ntwansa ti tara one ade a wode bre wo no say kakra na rade enye nipa ho oden wode ye fa soro rade de ye be fa form wode ye fa form rade de ye be fa soro nti watch out e ba ne sen agu minim se abesia hia yankopon hira ho na o Messi TV na ohun bi wa ebi o ha na obisa YouTube nso no kreni ye wo short videos is it here pa na Kumasi ITV ani o kan I na no de I but Kumasi na ani EYE unya boy no kwa kra ne da ho bebre wo ho a igusu ayede ba na me video me no masem no camera da me so masem ye different me bo kwadu pa me nua na ene me yo hene kese pa hey me nam de ma wo metimi age order format ase na no kwasem ye ba ko short ne bi me de abrew nte hwe sa mate wo betime nka me bo kwadu me fa nkɔhyɛ nkyɛn bia ni nya botre na asase se ona mambe ela me chose camera dam so a me un control me ye be si bia metumi aye no ha aha dika awusiafo nini ade atija me dana se omo ye onse toda wonamo anu akohia abusua bi na abusua na ayekese nyankopon enhira no saki transie na afede yenhwe na yenhwe se yebetumi amakwan na amanfo enso ene ye was story bi saki mba choko transie ene ye was story bi a ano din obi akowura baabi na ma ohwehwe jefo anopa ye ne no bedi nkomo eya sem kese pa na ne Fakye show no so ye ne no bedi nkomo wakowura baabi na baabi a wawura no ogene ho anye saki mami ntie wansa ne afani pakro why okay Bruce Lee kasembi titi oni efe Bruce Lee China ai Bruce Lee kasembi I say if you love life don't waste time if you love life don't waste time because time is what life is made of. Wow. So abraboya anase abraboya eboy. So when you ho pa na be so bobra ni ya. Ensemble. Because arabo ni nyina ayemre. Nti maybe dey ne for time. So we waste time esum duru a asembeto. You never be bre ho a o mabọ mere wa ne nkokora a o mo nkwa na te. Ene se o mo ho odin o. Omuntimi omo ho hwe enso so enam say omasa emre ni ntino esumduru omo no omo hu de omo ye omo ho ebi kura yes ye woni pa bebre nso wo ho a oma wo atitiru enso so wo mo ne omo nka
hwa o man hwe o mu yie nti o ma gya o mu saa esum eduru won Tofiakwa. yes make hay while the sun shines emra ewie bon na so hwe oni ma yie because nsu sa se eto a asameto me ba no isi awaje TV na boso na ya o toys no baako ese obenyasafo contact and chain esu na kwan nti toys ni mu no utumi se ntatia na omo di aduane ekọ omo dan mu awia bogedegedege na abebe eso so ti ba bi na on de obọ ne guitar na osa na oto nwom de bia omo twema na omo ka che na abrante won so hye wadam di o hyehyɛ na ensuo eba ozo awia da eboyi ensuo de o ma mo da monye de mo ye me so me ejimani o de saa fi ensuo hya se eto no awo hya se ede no ono a oni dan odam aduane so oni bi nti na ekowi ase na ewo se okobọ ntatia no punu mu se obebie na otimi awuram akwakope wonfa na se akoka ne ho hye esum duru no afei na ne ho aba ne ho so ensem a na ntatia na ka kire no na afei na adwene wo se nipa kwa ho kire mu afei na wadwene ye adwuma pa o afei na wadwene ye adwuma pa enti wanhwe ye ne se esum duru wo a asembeto esum de ebetimi aduru obia in fact wobɛbɔ akokora wobɛbɔ abrewa esum aduru ɛhɔ no na se wobɔ obra yi a esum no duru wo a ɔma wo hɔ onananom wo hɔ wo faase no wo hɔ ɔmo nyina betimi asoso mu nanso so nipa bi nso so wo hɔ a ɔmo ne ya ɔmo nye ne yie nti ɛma esum no duru ɔmo ntem te sɛ ababa wo a ɔno no soso mma ɛnam sɛ ne ho ofenti no kwaku wo ha kwadwo wo ha kofi wo ha sei ɔkɔ kɔgye kakra wakɔ akɔgye kakra nti odwen sɛ ɔno ane ɔno a na sɛ yade bowa ana sɛ ememma na wo soso so mu nyina gya wo hɔ a ɛdɛn na wo bɛyɛ bisa ho sɛ so school no went me anko wasu adwuma da bi esum duru a ɛdɛn na wo bɛyɛ time life is all about time nti if you love life don't waste time to feel me that say yɛnhwɛ sɛ ebia Facebook no ebetima kenkan kakra akemonya ho adwuma kakra ema me obolo chief driver Olam Koko sa kase ho na wo ho kase Olam fo no ena na ya nso oyɛ driver ena Charles Cranton omo nyina omo fa issues ni agro titru na menim ena odin di Oliver one wife Sarah mo wo enkran a mo hwe live nyankopon enhyira mo ewo ho Oliver bro Charles Achiriba no Oliver one Sarah menim se moti Sompa TV ho a mo hwe live nyankopon enhyira mo nti saki yenya na yemefa we kakra okay Moses Nate also watching you live from Fardem and Pontain. Mr. Kese, where do you get your pictures from? Because what you are saying is true yes. Prince Lord or say okay Kobe Sam I say thank you Mr. Komunakese entry Prince also Sompa TV a tough from Achiremade Michael Asumenin from Pon say please Tofi play Mobrowa by late Kofi B for Komunakese and Whiskey and so okay enko anima Nana Hima was good morning my mentor Tofi Dora Love was good morning and Anoche Bismarck I say Tofi good morning to you and your crew. Please, I'm facing serious problem. I have tried my best, but still, please, I need your help. Okay, 0266 30 37 33 0266 30 37 33. Anoche Bismarck. Okay, you're going to comfort Jiwa. Also, God bless you this morning, my brother. Nana also Richmond. Also, great job. Apia Jemima. Good morning, Sompa FM. I'm really enjoying this show from Inshai. So, Tofi, I want to be a journalist, but I don't have support from anywhere. Please help me. Right. Ayabra. Asantua Philia. Also, good morning. Asantua. Okay. Also, Emmanuel Usufojo say that's great advice, Tofi. Keep it up. Thanks. Nana Bafwewa. Also, good morning to you all. I'm watching you live from UK Redditch. Nana Bafwewa. Also, you are doing a great job. Keep it up. Derek Aite. Also, good morning. Oba Hima Helena. Okay. Obaya rather. Obaya Helena. Asemu. Thank you all for your daily advice. Good job. Whiskey that's BM. Okay, yeah, that's it. Champion J.
Ohima Sewa Adepa, great job. Matthew, also boss, thanks for your advice. Atakojo Senior, kudos to all your panelists, most especially the one in white and black attack called Mr. Kwame. In fact, I like him to the extent that I can't substitute him for something like, hey, Bra Kwame, when you crash, also Philippa, Amajiwa. Okay, great advice. Showboy Asumedi also good advice. Sylvester Amwa also nice show by all standards. Nana ya black more. God bless you, master. Derek Asante is watching you live from Tadi, I think. Derek Asante, your program is full of wisdom. Keep it up. And Lawyer, I don't know. Yeah. Oh, okay. Lawyer, Okay. Derek, no. Okay. Uchaba me for his new Chakwa. Yes. Lawyer, Yes. Bafo Kwaku Collins. Also, good morning. Gladys Yachiwa also say Tofi. God bless you and your great team. Stewart Boachi and Sir Abraham must say good morning, Tofi, and your crew. Great work done. I'm watching you live from VVU main campus OEB. Okay. David Ketchi Kwatin Noble. I'm watching you live inside Anloga. I am David and I'm blessed to listen to Sompa Fakye today. God bless you. Yankwe. Saki, young fancy na yanko. Okay, right. You knew be a Homan Swine in Ubedin Como. And then there was a studio habati. Baby or one muchika cra. Tina will be here and now bear for quine sono. And no Edin Como. Bema Memoir Quaba. Okay, Ohima Memoir Quaba, Ediba. Sompa Fakye so. Fakye me too. What is saying? Fakye nyame adem hoye. Ma aye dia ma ohun. Ochai. So my intio we de udin hu hia. Problem ben na si. To bo ase na yini nkomo. Mpacho. Me ge wana me bi kese na system e kwere state. Oye, Oba we JHS. Nam pese me kwere state. Okay. The results me by me you good in see more me ka so be for me so. It's me ya me popi and sheme. It's no trying to bet to be as or the baby or the nuclear SHS. The first semester, the Minyan school madana. No ojo okote group ni na minim pacho toboase I say me hye dan te wo nkan yi dan ho kakra e ma me na o se na o papa amfi mo nyesa aha e na o ma me na obo no ho moden se ode wo be ko school me bo a pachai e na o ko ra senior high school mu e na o school mother no o se na oye den no ojo okote group okay mami ntio na minim insi first semester ni mo omo ma uniform ye de ko class ono na koye me ayo ni bre mi ni it's Monday or the uniform ni good in so man for ye or the ni dey na or the ni dey e ma me take class. If we free class by no what me uniform na ye ni. Tell says sister, so called school class and also they do all time. Not knowing them a uniform or the choir dear. It is your uniform, mammy saying, make a class, na as me 3 me ya. Kitchen is becoming means me stand this if it was better, and no changes do me. You'll be an me and Cassa. See, me younger sister make a change, sister. Group being a Macquaco Junior, Jimmy Sacrana. Now, I didn't make a mechanic. It's all me. I was expecting some more me to some say. The group in our join it, a yampa, not saying yampa. Okay. More me and Busame. I know any friend could even come. It's the quarter in the AM and yapa. Okay. CPR, main kind of mommy.
resume your more quite semester, second semester. The catch him on Mr. Minko school with him. One semester. First semester, Miss Channing crafty more meeting. Some more chat, a second semester in every. Catch you be say. I think saying from my life, but no more me, keep on coca channel. The question of one thing, it's remembering to me come as him. And Treno. Ufri uma me hono, uko share he for semester nina. But I don't know, but I'm a coin to many Panama Costianis. Don't so your aquatic group maybe. You're ready. So, no, many questions, sir. Obana Bema. But you're not figure or your bar. I've been no Miss more than into free school of my mechanical chemicalist. I know mommy hand TV. Me could school the quiet. Some day I'd miss free school man, your cobushi be of free saint. Usku nyabotre usku ayino o madam Pachai ko fresent Pachai aw mami nti onti mo ko ho a onza ye nkomo ne yedi nti ana ye pese enyamu nkyeremu yi se mu free school num na mu bowura busha niema ben no ye no ho one wo nko ana ekọ ana mu ye group a ebi kam ho e wo school mo so yo mo dosto Muya bed was saying. But I'm not more than 30. If you say, you are over school for week. No, when you have a couple, and I'm one position, so I'm more yard, you know. Okay. I'm moving, so I'm doing much, you know, anyway. Yeah. Me and finish, let me come out and show me. It's an imagine say. The Makuram medial to Namaye. Okay. Eti yanhwe ni say o school madam na ono no e de atade no hye wo no a wo hunu saade no edin na e hye ase ba wo mu na na mu free school dem ho akoba bia mo ko free senti no a edin na mo ye no wo ho na mo free senti na ni be na wote din na esi wo ho anything you or the maybe call no fees or the me call cut me some dan menchi no one say name or say me no buju no wa kukudu enye sa anko fata de ne emma me I'm getting sister, na you didn't oh, say true, or become of my chain. It's your coin. Of free things, I thought not a demo, and what you knew. It's me bone caca, I'm a sensation man bone. See, there was a fire, a bike say star. And a by next up, but voice, you know. It changes. Okay. You know, okay, say, I don't know, you know, so officer say, I didn't know them about. I know, so officer, men are the best in a night if it's all the free ho. And of course, says you what say. It's a honor of a mammy, candle, 3 colors. A mammy had been, then there was a sign them. Hindu for signer. And I made the hanking. I got him to make a class or the men from paper menu. The class be an amount of paper menu. I mean, the here. That time, Namin said, that's a your course group and I to say, Namin. Sabra age is saying. It's number 16 years. 16. Okay. Enti hanki na omde ma wo no. Se o de popa wanimu a ukọ class ade na hu. Was o me de popa wanimu a
me cook class na spirit bebre ene me kasa. If you be job, me feel pijama tea, to me the boarding. If you send me pijama and any daughter. Teacher Nina Ochra Wadiano, any ekra wonte. Men say, in something, the cook class that will catch me, and I'm a back class, and I'm a fender. And I mean, she may problem, Clovia. I say, they say, no, I didn't show me net at the mystery school. Me name baby, I make up, but I said, men better to know to number, baby. I'm from a democracy will be of the thing, and I come for so. I will be your course. They say, Sisi Ankasa me no Casaino. Adienu Gusua, a hante wana. But I meet the cemetery, but I didn't enter me say, Mimi Mansin cemetery, or no baby nipa or bear me, Medonica. But I mean to us here, or say, Adiano saying. Mimi say, me Janet, dear. Also, my idea best means to order nipa Medonica, and be see every year. So, person free moi. Just say, a nipa wo don pan or any day. Meeting be chasso and follow me to my friend. The wo didn't be chasso. But try. Wow. She said, "One how many years?" That's more 19. 9. Until nature say, "Why you for 16, 19? That's 3 years." But try. What we school nana? What you mean to me? 1 month to school no so. Such a baby. They say only woman me nom netie ana wa free family ni hokra. But you me feel my main. Anti say baby awo no wo ne hwan na wo ho. But you me friend bi no. Friend no ye oba ana bema. But I bema. Bema no so ye bi ana. But you baby. Say what bema no so. But I. O ma me ne o papa enim saa bema no. But you baby. O mu nim ba bi a wo kura sese. But you baby. Pese o jai. But you me pese me jai. Sese no. Eni no abisa wa na ono request nipa. Oye wo hu nipa ofisa wo don wa request ade nipa kura na. Me for try. And wa request no. But me last born. Me last born. But I. Spirit no e request say. Aje se wo de wono no e ma omu no omuku no. But I. Ade we no e ba wo so no e de wa PSA ye pen. So, my first come so many things. In team, when come baby say, "Hey, dear, my yapone." It's a mean piece come motula. I buy and head is yes, she will come so be as yes. It's almost as if it being a mental problem. It is when was the last time one woman make kasai. Me just say A cover 3 years in it, on Casa Mammy. I make a some you want me by now, or be me and me poor food. A spirit no ya one on. Or be me and poor food. Na Bearman, I went in or 10 on him set or a dear we. But your baby. Nim da. But you did. Baby, I want so we ni sika kwana me pese me bra wo ka sika wo betumi abakumase menim se ensem bibire wo ho a e wo se ye toa san komo no so me pese me range na me de wo bakumase
na yɛhwɛ deɛ yɛbɛtumi ayɛ ɛde afa situation a ɛwɔ hɔ no ho. Why? Fakye. Ɛmmɔ so nkyerɛ obiara ɛnyɛ ho biribiara. Menim sɛ yɛdi nkɔmmɔ yi yɛbɛtoa so. Mepɛ sɛ mede pem ha because nneɛma bebree wɔ hɔ a mepɛ sɛ wobɛba me atena se face to face na yɛdi nkɔmmɔ. Why? Fakye. Menim sɛ Nyankopɔn bɛtumi aboa no wayi saa adeɛ no afiri wo so. Why? Fakye me that. The producer no wobɛkasa yɛbɛma aba Kumasi this week. Why? Fakye. Okay. Hey. Samamba. We ne maame ne papa kora nim sɛ wayera kɔbɛ 3 years ni. But ɔse otie Fakye show no ne Sunday show no ɛne na menim no. Onim die nti kora ka no a ɔpɛ sɛ ɔconfess. Ne nsɛm a ɔkae mafa nneɛma mmiɛnsa na afiri mu. Awofo akora no tumi confide in you a yɛhunu how a yɛbɛhandle issues no. Nti sɛ ɔse ma wɔka yi sɛ saa ne te a wakɔka no asɛm akyerɛ ne maame ɔse ne maame ne di nkɔmmɔ nti wohwɛ a fra wafiri fie ne fra wo mfrɛ ne maame na hɔ ne firi. Yeah, because wofi sɛ ne maame atɔn no ama obi. Yes. Saa na parents bebree. Nti ne gyidi a wɔ ne maame mu no aba fam. Ɛna ɔsɛ the danger in it ne sɛ now no wɔle lose trust wɔ ne maame mu nti si abɔnten sofoɔ. Ɛna ɔde n'asɛm kɔ isi a ɔne bɛma ne te. Sɛ abranti kohu saa de sisi a ɔne ne ntena biem. Ɛba saa ɛde no bɛɛ. Ɛna ɔnso ɔkasa nso no ɔse because of nneɛma ohu n'ani so ne voices hot in the ɔte class na ɔde ntia te table so. Yeah. But a teacher for any a church for any behavior biya na yɛtwe ho aso mama Tofiakwa mummy observing crani ye pa say give it to me and menya counseling units or schools ni nyina nka beboa on say we say when your teacher be observing ye and who behavior no sha say on net or tena sia counsel na anka bia embedru ba bia adri nti yɛsrɛ mu a teachers no GES for mo yɛhwɛ saa de ne yie pa obi wɔ hɔ a akwa ne teach the table so na abada na chi den o say ɛyɛ so na o push no akwa na we nneɔma ɛkɔ so na adwem ne nani so no you have no idea nti mesrɛ a teacher for ne school for mo yɛhwɛ ne yie ɛna afei so awofo bi a mo yɛntra ne mmɔ mpa yɛ ma mmɔfra no yɛmfa mo nhyɛ Nyankopɔn sa because nneɔma ɛwɔ school mu ne ɛso ɛdɔɔso te sɛ akra we kwa de nkra o and akra nkra ni asresire na wasre chips ewo ni na danfo ewo school nkra be 2-3 years 3-4 years wasre na ode amano wanwe ode ahye ne botom ne maame esi ni nioma okuhu ya adane ni pansa chips no adane ni pansa ene hye nti imagine say akra no re friend say chips na anka den suban na ebe wura ni mu na anka den asem na anka ebe to no mti awofo no yesra mu momyemfa ye ma no hye Nyankopɔn sa pa ba bi say schools every a day student crampo a momyemfa mo hye Nyankopɔn sa because you have no idea enoma ekoso especially SHS say the school mother and school father edin say mebreba enam. So why introduce you to occultism now on team film? Is there the consequences in say or beso film the I just say or do we ba every draso? I wrote some of it. Yametiasi. As opani. Tofi. Mamintio. Awawa. Na kasa na hase ne say ohopa nhwe no mame na na ehwe no. But okó school ha wonya ha ne sanse na one o maame nkasa nti one na danfo ne di ho nkomo first sa na o kan yo yeah na danfo mu ne kɔbɔ ne maame no amane yeah ansa na o maame nso ntumi ne na ani ho nkomo nti one obi fufuru kodi nkomo ɛden na wa baba wa ne mu a o papa nhwe ona maame a wo hwe wa otumi afo so do ro school edu time mi na one ne nkasa nti kura wonya problem a danfo na odi kan ne kodi ho nkomo first so Tofi nkwala no bi ehye nkwala bɔ ne asentem ti toda na bibi esi wi a na esi na de obenya moa ba de mfa ntu nkwala na ya na omo shabra bɔse na omo ho mu so omo nim nyansa na se niema bi wo ho omo enyini wo mu awie
or no quality pino mamma no problem no papa no problem or wha bibia no obi anya problem wa kwala papa anhwe wo de enti na also no mamma ba akopɛ no awaka na or force word wa kwa ras can nya problem say me na nkasa wa hye bibia ase ama kwan aba abɛda wo ho so two te de wo kana enye say de wo kana me de si nkyɛn yo ba mpɛ sɛ me kyerɛ sɛ me maame no manya issue abedru wanim why so no obi kodi ho ngomo me nuru ho no me first point in say e den na aba mama aba wa na o di kan aka say o papa nhwe ntu maame nko an na ehwe wo na maame afo so do akọ school mu but na ono maame enka senti unya problem na kra no one wadanfo ne kodi ho nkomo wadanfo ne ho na problem ni wu okay do hwa maame na akola na ntam no twitwiri wo ho dada na make say den na wasa ma akola no ono maame konya sa problem no ene na maame no so ntumi a handle ne maye ma de omo ye mansofo sabi musremo fa nche me omo wo sa asu ntu ono ne ba no se won kasa me ho a bi ko no sika ono so mfi no asa ne o ka saki kan no nipa ni pi asem o se ka ne fi asem no na ya maso de adwabo nten na no me kan na wa ha se obi ni nu ada maame bi ni parents bi atumi akontrol ade ni obi ante but akola bi su banki tu e be sha se efifira na ye bo hu dawuru na obi dia ode akoto be de me ba ne nkasa ma me na wa kan kesi fi wa man ne so na tenants ne nipa e wo around no o mate do was akola no su bi anka ebo aye hu adwuma kakra bi a nke ka akukom yetumi ye hu adwuma mo to abrabo so no ye kama ne pientam ti se kire tumi ye hu adwuma akora na be tag bi tare nipa no maame na ntumi an control no hu yi school mu niam e koso se ne saki ka se esoso no tofi niam a ehu nti se obi a ye de wura ba bi etesa on se wagya obusua atetu mu amu anya mfie be se dunsia kodu nwotwe no wagya omu nyina ho kɔ ne nipa bi akohia obaba be hunu maame no bi wa ye na wotwe mienu bi ade ho na spend time do no a wi ya honhom sam kura free hɔ a ɔma ya tete ɔma ma ɔma sɛe a wokɔ no ɔma hia enye easy di mfiti preko pa amfaramfo ye do obi ma wo sɛ o mada o fada nche sɛ wabɛyɛ ubi bia o ti sɛ nyamesum bi e do titi wo mu ansa na ye do wokɔ no ma eno hia wo secondary mu oni na hɔ atade a wo sha ko school na mada heda afade agu nsuom oba ya ye ne yie sɛ okay oswa so on saki sɛ nkanya saade a enka directory no nsa kan na osanke bi a won so hu satade okura sɛ me hye ne ne na won so wo bibi foforo a obeya afa ho ansa ne bi a obeyi su a wa yuzu on sɛ okɔ school foforo na anam so wusu anti no onim hwe nti mother no ba obefa o trunk obefa obi bia akɔpɛ bed de akɔsi o treat ti sɛ ohema nti o instantly enam so wusu anti no be nya trust bi e wo ne mu aha nti okay sɛ ya na tade ko gu nsuo mu no kwa menye hwe so bi wa wo hu yi ɛna o school mother opɛ wasa ma yi na tade de ama o de ahye so ho wo beje mo yana mo fancy ma na me ko ene ahodo a o tena so mu onhwe yi ene ma no nyanya we sesa nti sɛ ne o ka no ma onidi di ho nkomo pi nti na me say ma na nhye so week no na me adoma ye be ma na ba na ya hwɛ mo a ebetumi di aboa no because anya sa ijai no a ye ne be ho so na nua no kra no o de na twa so okay ma Mary se say die asem we ne die only last week na one of the days it was Tuesday or Wednesday na ye World Girl Child Day na ye sheda fatu ye ho so se ye ne enkwala school mofra maya no nko a behia before then na ya class meeting ama nsem bia piepie na sane na sake eken school bia say nya counseling ayi anka ye wodan kra wo ho a esi ho nipa baako oye se adwuma no cause niam ekoso na emu oduro eso papa so you very vigilant anti ye share that sa da no a enti ye share that dan baako da ho ye dan baako da na ye se obi wo ha no ntimi nka ye teacher fo mienu
ye kotena ho ye pon a wa wo problem bi e free fie di kan ni om kasa free niema esisi fie ebesi school mu eni ye ka say so wa wo problem tie nyankwala be 6 o ye sa o mo lie na wote wasemu nsem wote wasumu nsem na the American besi baako de o say efie omo store baako wifu obi o mo so omo pe no omo dabia omo harazin wa ka kire ne maame for parents na ya ka wa ka kire ne maame nka ho hwe na chese omo di akwala ne enya ntisi ye say ye omo si ye so omo nka kire ye ne ye beboa de ne madam mesrem monko kan kire me maame enam say onfa ne papa mra se maame ni mfia papa ne momumra on de betimi agbo wiifo wanya na maame ne osuro em se wiifo no so to na ade enti na ade na ye to no na ode sesa ne ba no ayi ntu onfi o se maame ne nka hwe e ma sa boys ne da so aharaze no to the yes to the extent say ba konso so ofirifie na wotwe ni ehun na adaya ye so ya akora bone on the that time biasa afi na edi 1 week edi 1 week no say ye omo de call radio station say then you akwala na drubu ase akwala ko school tafo he ya ayo wa drubu ase na me friend am ka say hey na adan de na ye wo o say madam me free fie na de hu ya nse ma drubu ase oba na say be ma ho a be ma o say be ma akwala form 1 ni akwala o JHS we crowd dey say KSS o say ada na me say why ya o dey o boy na say dey o say madam fo na me say na ti wo da no o say o friend and sister say o be ma ne papa aba dey ye kan kosi ni say akwala na ba school ye o ba ye nso ye dey eja no ne nam ne ba bi enso nsem wom dan ya nsem ewom awofo efie ho akwala no kwa nansa no aba o se o okọ obeba na di be 1 week akwala ne emaye enti yesra wofo to the ten say school mu hokra no kwala no sofa ewo sebe emema ni bi de ensa no no ye si aye ntokwa o mu se ada ye de kwala na akohye ho ema na akohye wa force o mu a se o mo ka bibi eni eso mbubo odin so o mo amobi nu mudin omo amobi nu mudin o so omo abobo teachers ni bi kura timi de omo hujim exactly aba so enti in fact ekoya asem kese mama no ne yedi for afi de akire kura omo say nyame nhira mo maboa ye so enti yesre awofo ene a teacher for yenya very vigilant yenhwe nkola no ye kire o makora bi wa kire wo nse da bia ni tisi table so akora bi wo ha onhwe wanimo onhwe wanim chese ontimi na dwin ni school mu hokra utimi se ne honhom ayede apie every classroom hokra odwini bibi foforo nti ye wa adwuma in fact ye wa adwuma me teacher ni na me te he ye nka se adwuma pa school su no bi ni mo won so din se yo school bi wo krom ha ahonhom sam do so mu a ye nim se school su no ye benya bre na eti head teachers ne staff se wo ho na omo na hwe saa na ema no omo control saa na ema no to da obetietie mu a na teacher ni bi wo ho na o start saa na ema no yes ade no aduam ma kroma se enim school su ni pia be ubo school ni enim se school we dey occultism kese wo ho pa okay yenkwa homa no so na yene ya tiefo ne yahwefo a ewo akirichiri ene benche ye nyina nso emonkomo 0551 931 931 0551 931 0548 931 0548 931 say ofre na eye radio ene wo nchen a ma volume no nkofom sanso ena eye TV nso a mesro ma TV no enkofom kra na yeni nkomo e wo phone no so me ba cha wodi ni ba bia frame free hey you know for me hello yes sir you are wodi ni ba bia frame free yeah Brajo Sophie Brajon yami fanya juma that's it na isu na kan wasa no kwase ne wake asem papa obo ha pa ha sie no na bra body ko ye nenso
One in for a bit when the skin all baby into baby. The business now being not watching it. In idea this year. Yaman come on it. May that say. We watch our within baby are frame me free. You get Tofiakwa. Amena. Me pacho media ni still from Dublin. At the market enemy. Mama Mintio. Na me fa konye so me tell that in Cleveland daddy so will be a Michelle. Hassan kan say da wasi ofufu adan de nyina wo de mai. Na ye ye ki oni ye fa. Ye bobu no se do bobla. Ye di di e bi si ye nyi. Amen. Assassin le bi otisa na so mi da so wo dum se bi. Ana ye no ban na me kan na wanje no free mi ha nyam. May that say. We watch our within any baby are frame me free. Hello. Me watch our within baby are frame me free. Hello. Hello? Me watch out. Good morning. Yes, sir. When you are from Company to go. Okay, Mamintio. The mission of Nigma Moody was some person. In fact, you can share an insurance. Put you for power. Put you for papa. Any other on the social day, a higher some the better. They do look as a mobile phone. So called for man can not phone you back. Your dear, oh, yeah. Oh, Trevor and Sabah, you see. And I was assuming, oh, can no one see that. The way I was too who. The Americans are more fooling to the Arcan. If you feel I'm Michiram topic, that's it. Yanko Point Shroud. Me watch out within baby are frame me free. Hello. Sir. That's a good one. Major so Bema. I'm the president. Reference Seped up Dotty. Okay, Mamintio. I know how we found a okay, so how they are 0266 30 37 33 0266 30 37 33 offer producer or no babon komo. If I show we anyway we are frame free. I show friendly until figure kuwa. Okay, me yao pa me alio me mami penny free a pa. Na ya me pa onoma minya na de waba Sompa ya me de nyawi nya wo mu apa me yale menya kanka na soro ban soro asoro fo na bo me akodu mrebi ite mo titike me edu no so aka me no e pe meje tikina me pese ndi hu na me ba wona me no be mo na mo bo me kakra ore asemo ai ya so nsemo What o friends 0266 30 37 33 na ebe bon komo ho ne ahwede betimi aye. We watch on so din ba bia frame me free. Hello. Yes sir. Good morning. Good morning senior. It's an appointment. Arade adom me ne hwan na kase na kase free. But your friend was in kase free gonsu. Gonsu. Osman Gosu. Gosu okay. Mami nti o senior. But you already know some what a no one can tell no more. Any abana some kind. I mean, when you see BIS, some trade no credit. Me teacher will JHS at was no more secondary school. Or more journey or cotic group is like do maybe na and no actual or more money. It's catch almost or more Nigeria. Na me teacher na dia na etimi azena homono ene ne kra na nyene Asia. Yemi dia mo me plan dia. First one mo plan is on moko. Next sister if you ti mo mu jai. Ti after say omo yo mu sister na yi ni ni na ewie ye omo yes masaba bas. Yes akwa. Omo sa plan is on moko na mama. I said, my dear Banaka, no credit. I say, almost school Mukrano, Mutimi, or more class. It's me more free class or as it has a web PCB and all coordination. Or Mumlana, period of Krana or Krana, or much cherry Krako. That's a man in the Banaka issues. Mate, me that's it, me chago so. Hello. Me bacho Odin will be our friend me free. Me pacho, good morning. Good morning. Me pacho friend me Mefia me kasa fi kodua.
Okay. Pacho, a summer room, ya someone am wokan. No, me ne be me di awo abema kama ba o sha kra no ma ka o sha kra no enam so amada bia me de ya e bom pa ya ka che ba de se ba de wo kaka e ba de ma ne ba de kaka ne no e ma ne fan hwo but e ma ni na on sha die nyame be because wa ma ya bi awura mi mu o hwe woni amu o ma wie a bit sad, a bit a mess, but when Shanabama, the catch or mammy or mammy country, in Jama, you will be at the ready mamma that the Amemi has said, can you do that to no? Nanko, dear Shanian. Bow, and tea, Meba, Maham you. Teenager said, Yahoo, Papa, say, after Mamma, you would be a minimum for Mokasana Mokana Master, and to say you'll be free. And Tina Mammy Cata, a hammer. Nancy. Osara no pa umpa ebomu no osere nyankopon se nyankopon ma be ma ne ka wo ka da bia me bom pa se ka no tna so di kodwa no ka no enyine hwe ho na no bu no ntna fe na no obasa nyabotre obasa o kire se umpa emu no enka wo hwe ase a ma wo wu no nka ompira wo ne he yes ompira na ka sum na mo ka no onhu because me so you want to go sharp krana because it's a krana level 300 bla me na me shelo obaba sia level 300 yes papa our he our tech university me na me shelo for the akwan bi sama de na me na me timi so sa frebo yi bra on si na so wonya adwuma we ya adwuma it's ama ya obi agwa ni mu tanka bi bisa to na ne da bi ampa ya me ba Oyema me ba cho producer fa wo number no ye ne wo be kasa akire wate na ye nya be ma no so number na ya hwede be ya fa ho we da kro otika so sa na kuturukum riding angopo ha no odi na sia akwakosia amamfo me wa cho wodi ni ba bia free from na bu me kasa firi konkori okay nana hey nana yeah hey nana ma feel oh yana number nana ma mintio ni da wa 6 adia ya kitwa enwa na ya akati epia ya sran kola no mo so mo se omo ya nkitwa no da ati da cho mo no mo ya akati fo obi wo no ni ati wo waje so kata kira na wanti da oh kiti akola dia ni odi mu akola ni antrabe 4 years 5 years kwa wanya akola bi ti ni mo ti hu ndi e kere dia fata ana ya suru ya bibia ya kirmu se ya ntia akola bi ya mfa ba nshi akola bi ti ama akola no mu nti mpo azam okay ni na ya mfa da titidia ya san fambra mate nana nti o kakra kire be ya obo so be da ki mo so titia umba mate ida si ya mi firam me chia konkorifuo nyina mpacho wodi ni ba bi afra mi free hello hello mpacho uhwe tv onti ma volume no nko form na yatimi akasa why hello yes sir DJ Tofiakwa emena mpacho good morning sir champo mo radio adom Tofi muri asebe pre ya asemo anya grow Tofi ma boy papa esude dru ya ne die e koma ye mema no ma ya de pa DJ Tofiakwa na mi dite o ke adu oton ku machine bi ana onde Dabi menya sho Antonio Blanc okay na mi so to bet na mi service of the via mate hey abi before so this di we e bitu fufu afri ho hi you o de dabi ye beka ho asam me pa cho odi ni ba bi afra mi free DJ Tofi Opanyi Tofi Opanyi ana mamiri mu wo ayira pa FM me no wa di komata malam to njindo meta do ya aba pa FM ane mpacho kahaya wai
Matia. Abia me frɛ pa. Fra. Abi. Pa. Atem pa egu mo. Ya tem pa. Ah. Me udi wo. Yo bi no akota ni bona atu pa man me ko wi. Mento kan yo line emu na ho. What's it? Besi. Me ni ubi na ya jino. Ajima no me ya ni na no. Awia me ko police force na wanti ni. Benye ponyo. Benye ponyo. Oline munye. Pepa cha ofa che me. Odo free 0266 30 37 33 na ye be din komo. Pa cha odi ni ba bi afre me free. Me ba cho ni pa kro nso ugina TV ho ntimi sra ma TV no nko from why. Hello. Aya nyomo. Hello. Good morning, Tofi. Good morning, Ohima. Na hoye. Arade adom. Papa, papa. Me say my follow free you. Me from Mount Fada. Ani what do me chiache? What do me chiache? Me say my me say na uti na mami tie sa station ya. Me da papa ya wo wi asem. Okay, na say me say me do Akate. Any Mr. for 0266 30 37 33 0266 30 37 33 after program no meet me no wabon komo. Why? Because we need never be afraid me free. Good morning, Pastor Femi Peter Nana to us. Okay, Nana. Because it's the show program now. The other show one of our. Ah. Oh, seriously, I'm the other show one of our. I'm a Muslim. I'm a bit beautiful. Panelists, you know who can eat now. That's very beautiful. I go to Israel. Amen. Mama cotton for then a bit of 19 and Papa say, and true. That's a part. I mean, sure. What's actually in council? I'm a my brother, the boy, the actually I couldn't come home. That's so. As a P, Nana, Yankupon Swincha. But you wouldn't be afraid me free. DJ Tofiakwa. Sir. The patch of my team. It was so bemena. Tofi. That's a friend to do. Okay. That be meeting. Ate. Tofi. And the program mirror. Thing. Tofi. Say usu be blue. Huh? Tofi. I will say na make no pay you. Fra. Tofi na me ye. Ma me phone. Ah me ye me ma. Me call epa. Ni me ye ni ma. Within a short time, Tofi. You see my head blind. They were there. Tofi. Na accident thing you be say the oba the warren or your bar. Tofi. What's the deal? I'm of mammy here. What? Uncle Point. Your friend is saying. Definitely work on you. Ah, Edino Intia. Tofi. Ajiwa to supermarket what? Ah, nefe. Ya wokin wo me dia radia. Shiri ni pa dia kimi no. Now, Tofi. The second beer be and so by who would be said the beggar me. The midiness were ridiculous. Okay. It's a meeting for the man. Let's say, Tofi, Bushra, Actually, no, your number 0266 30 37 that free 0266 30 37 33 ufra yebenya mo number na oyere no ya bona baso na ya danasi why the patch of Tofi na the make it to man say the seminar no be ma ye ware say ya warrior Tofi yen fe yiri that's the only idea say who ware na say oyere bata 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 e bi miri bi no be yo bata bata Tofi much
chira dire di wa for the man wati me da se okode de yento no kwa eye course na na ofo bi asem ni o de me fa me wa cho odin ba bi afre me free me pacho good morning my dear pacho me gaza free Kenya say okay me di be sue kakra mati o hema ma minti o me pacho e fuma gru me papa my ya bone wo me nkola brem ba minini ye na afi ne mahu se eso akotua na manya me si so no na me fa be ma we na me ni jai na me nyem na me nyim se wusa enne ma worry yankopon ya madoma manya be ma papa worry so me nyawo say me ko hospital ha say ya we ni ho me treat every one ma na we ya saba inti ama eseme so o program limiti pa me ekramoni inti ama ene mi hu ni sese o program me frɛ na me pa mu kama na kra mi nim se na nkopon ebe fa mo program so no de me boni akire me na wasa na yare amen enye sama wate amen o number no me nim se ni twato 992 ohun Bacha. Ebacho ye be frɛ wate. Me bacha. Na unya time a bra Sompa ha na ye monko. Why? Me bacha. Oyo macha. Awurade bebie ene ala bebie kwan ama wate. Amen. Pai musa gidie no nko a wanya aka no. Yehu abeye bibi. Why? Amen. Me da se. Eye se wonfa obi abiem. Ye mfa ko obi abiem. Ma Nyankopon hyira wo. Mama, Missy Yankopon Shrao. Amen. You have a here next week. As open Yamin Shrao. Amen. Saki. Bra. Yamin Shrao. Amen. Okay, Ote Kwamrakasi and can Ote Minister IBJ. Yima ono ena eye production no. Emma yeneo ebo enkomo. Aki Adaroma ena itwaye Facebook ene YouTube no Emma o. Medin ere Tofiakwa. Nyankopon ya adoma ena nwumre. Nonsia ekosise nonso ebe